say mini na ote ho no twa aburo kra odua aburo no twa emu no twa aburo ni gu nso me complaining was say me edan kra meda masa baby kakra ten ya na meda nti me sanko ha me ho abra me ni me kro na abra na yenya we nti e no de me yi ma adwene me bibia free so okay na obekai say ebia before wo ba benyin se kra bewo anase wonyin se numu no wo call afuom ho wo papa kokofuo no utu wo nan si mu me pa cho me papa wuye na nkasa no pa no afuo no manko muta san se wo hwe so ni nsem Akoma FM 87.9 na me bra panyin ana mka Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma 87.9 FM. And Ejuada October ana ehinime bosumeni da etoso edu emiyensa nyame adawuruma enenso odi afemu yen yakọ yasan aba enunti na ewose yeda nase na yetuntum no esanse eyonu ankasa ne nhyehyeye mu no na ewose yekoba odi yakonso ediyen aba na ene Ejuada no pay ye mistakes awodo bebre ewo wiase a etoda eya na ye ni ema ye ho so. But one mistake you should never make in life is to allow yourself to be recruited by someone to hate another person who hasn't wronged you. Let me tell you, only a fool inherits other people's enemies as a sign of loyalty. Tienye pa, ye mistakes awodo bebre ewo ho a, ene na wo feel say bia woni nipa no echi ye. Enti ususu se nipa no wo problem wa because woni nipa no ti ye enti woni de nipa no ene ne wo problem no so benya problem. Said ye be ye nipa no be hunu se wo ye loyal to honor. Echina bibi betimi esi. Sa nipa no a wo wodi na to tankuru wa mu because ususu se wadanfo bi ene ne wasem no ebia sa nipa no ene wo destiny helper sa nipa no na be recommend wo edi ama wo bi. How will you know? Intimacy so biem edi ama wo. What is ahwe ne ne fa kwa adwendwen mu. One mistake you should never make in life is to allow yourself to be recruited by someone to hate another person who hasn't wronged you. Only a fool inherits other people's enemies as a sign of loyalty. Onyame ensha upi na ontomo no mo a no ma winya asem yimu entiase na wode abobra sabeya wonko fa ohabi emfa ema ho midin ede marcos jumedie no eye akoma Nsem ewa akoma 87.9 FM na nakua koko ewa ha Pastor Julius Naba sofoka koko no ene e wotuatua me bai say ene e wo bona no so twade pa nyasam ketu o ye body ampese bi esi nanimu a worry misi o meka se bi e be invite me kra ye mfi me wo madidi ajame wa bre wa sa wadua no di bi kra osu wa ni bi wadidi amen so komendo ti dia mo be fa na no fa na sa na kwa koko wa ha won na cheye wa mame ena ye sikapa ono so ewa ha evangelist Samuel Mensa wa ha obi adindie Ishmael Haywood birthday boy no gina ho edi because na aka man time aso osuresi de be wona nie enti wampo waso eja hosa na eja wo de ba ha nti waba ene wodi ne birthday na Miguel no say oba no aduane ama so de aduane braye Miguel ni serious girlfriend enti no we am TV o monte eba maka serious girlfriend ono na de aduane na eba nti wo a waka no no adwene ho wo a wo teta ho no dwene ho ne hu ne se serious me menya ka se serious o we de na serious ewo ho nti wo a wo ta ho no eye o jeje o so eye o se wo so ye serious no mama pe o de entem meboa
no all the entem no you su kwa ebe TV and makawai dey am kwachi monte omunyina to onu TV mo hwe ti ena so when we saw do birthday American once nti on be TikTok and one anya TikTok live I'm ready yanko wanya TikTok live when we say make am mate say dey tie bia ye betwa to me de be ye me status na o mehunu happy birthday wate na me nshira no nka omo ho ba ai oma me yesikani amen nyeska fesi asore dai fampema fasi asore dai ne wa dedicate amenya me why na maba no de na maba manager wo fie ha nti manager ye chiachia ena ye dwada na mo ma me nka chiro se ye maame Mary Ajewa se ni din no ya ye maame Mary Ajewa ne na no efiada wo ba ye ajapade hunti na ye bubu ye maame ede agu ho osun awreho ena adware ye maame ye kumu no na yafa because ono wo mo twe ho den ekwowi akira ye pese ye ka maame ya no tumunti esi akosofo bi ho sofo ne se wo baifo no ana ye ne ho nti wakwawi obi de onfa na de mre so onfa ma ena mo panish no twitwa ne nan no so nam ena ma ne nan na bubuo se ni na achi no papa je kokofo a na ni so ahia kakra nti mo pese mo fagya no kofa asem kakra ka we di ato no so nti se koko ni nti ne ekum no se no nti ne ebubu no ayema ama ena no nkrofo su pa na no fia da no nkrofo su papa e wo fia ene e medru fie wona abrochirefo a wo mo send audios asam ne yoma reho Ghana for send audios wo mo musu na che se enye yizi ma me no se ye ka se wo bi wo yawo mu fa yawo mu ya wo bra wantoso ba ko a obetoso mienu miensa pa de wontoso when first obedi second ye friend doctor say obeso ye mu enso wonso ni sika na no fiada ye dwumadie krofo ana na send messages mako adawroma ye mo ano ye hwe ne yade ye hwe se ne ho beto no a ne ba no a obo ano na ba mo ano obo ano no ne ho fe akra ne ho fe 10 years wagya yi school na wo hwe wo maame na ebra ye de maame yesisa no ye nkase ye tam na to ka mu because wuntumi ntam no wati akonya mu a ye kukuru ene akonya ni nyina bom because wuntumi nso wo no ankasa ni nipadua ni mu na wunkukuru ti ba bia wote se beshi so no oda mo so beshi ti ni mu a na mapagya wo ne beshi ti no wuntumi nkukuru nipa no wati akonya mu a ye kukuru wo ne akonya ni nyina bom wuntumi nkukuru no nko anya akonya no ensi ho msema akoye mu ano ne hwe ne yade onyame nhira mo na makoma pa mo wode ma afoforo enti ene ye ka se ene ena ye be start na ye pe bibi kakra de ato ho a ye maame ye betumi ede asoso ne mu kakra na fe ya ma doctor ahwe no ye dwuma ano no si ye be ma nipa bi a won mu wo yaw mu etumi ya free yaw mu problem mu ye tumi ya solve wo mu problem no ede ama wonum enti siesie wo ho kakra wo benya bia no wutumi de tum ye de ama maame ketewa bia nsa ya hade munim se da bia ye ka ma akomini metim ya boaboa nkete ano kase ba ne yaje ketewa no ba ye nkase sha ya gije boaboa no a ne de aya de kase a ede anigye ene ahotobre nipa dasani ye de ano no ye nsunya de ye prema afoforo ebire ho ane ye ni bi na nsu obi ba ya bomodi ana me refi wo bo pampers ti enra meto mpanimfo pampers ni bi eno no obo eni se me ba so ahie me sisa ne ma na gya no wo fie nyame ya dom akina ebena de na doctor se wo momra nti ombese ya ba ye bia ye de wo mokọ doctor ho ti me ba na me de aba mpanimfo pampers ne bo aden pa na nsuma tobi ya ye de ebe ma no na ya wadi abobo hospital ho na chese ebobobobo no na ontumi nsore no wadwonso anase ogya ne nan
tie no an ebobo ne saa asem na reho ti wo dia ne se wo de de wo beba ti wo dia wo de usika no eba na wa send WhatsApp message wo send ya ma Akoma de 10 cedis aba me de 100 cedis aba me de 200 cedis aba nti wo send na se wo de WhatsApp message ne ba na mabodi e makesika wo de ba ye ni ye hyira wo se de be ya ubenya wadoye ne mu nhyira na nya metimi di aboa wo nti wo de WhatsApp message ne ba ni akenkan di amount it was 0533487726 0533487726 into with the WhatsApp message you know eba na yakenkai na ya de amount kama na she say ya bo wudi na ya bo sika eno so wo de eba ye na ansa na ye bekoso no eno de enipa nkwa ne ye je wa wo hwa said ye maami wasia ye nti mamemra na menu abema emedi nkomo kakra na ye firi ho a ye ne di nkomo kakra ye beba abewura maame ne die no na afi ye sign ene na beto aso papa amen mamema wakwaba ye na ma na pomete sei nyame adom ma bacho na mo so nyame adom me ho ye udin e pato me din de Ishmael Akron bacho okay Ishmael free hin ne bae me fi Akemodan ene bae e ho na wo firi ukroma ne ho me pato da bi nyanga sam ya ibeni o ya ibeni okay Ishmael ewie e wo Akoma mu nsam dwumadie so ewie de me ba ya me nkra no bone me ne the year 2014 ni lady bi awo na ya antena yentim atete na awo na chi no anase me ne ntem tete achi no asomdwe de asomdwe me nya bi up to now any say say akola no eye me de a momfa no ema me omo se omo mfa no ema me okay nti chire enumu no said ye ba okay wo chire mu said ye wo ba ase wo ne wo de start secondary school wo chire mu saa to said ye wo kai de wan ka kra nwi a ye ka setwen no ni nyina wo beka nwi nti start mame me ba che mame da se man ahahye nyina ne se ebra me hia lady no me ne nyina firi kro ba kum wo kro ba kum ti me hu na me se ne pe oje pene no ona o ka kire me se obetu kwan na mum ba bia o kone da o de betu kwan ne de onim that time na me was secondary school enti ye bie school ma me koye ti me free school mo ba na ampa se watu kwan okọ ti me bisa mu no na che se okọ kasoa ti enam se na me ni phone that time na no so any phone nti ya ante ye honka for so long kopim se osan bai na me so obetu me ofie na yehia na okoye no metete nsem bebre a kire se baabi owo no akofa be mafoforo e wo honom betenam tena mentene nkanti me nso mama madwen ankoso obaye no me hu no me bisa no na ompese obeka but me boss no oka no kre ne kire me se eye no kre enam se na ontime nkanti onim se ebia na me so matoma adwem e wo ne ho na oye se na mumu no wa free honti si one guy no ensan eni hobium ti se enha me dia ye nto aso me so meje penie nti that time no oye se na me se onko ka aso ne biom nti no si okotena ne branchen e wo aguna soedru ti na me so na me se na me school nti na me try the private school e wo Akemodan ti okọ ne branchen e wo aguna soedru ye didi nkomo ne ade efre na ye di nkomo ti one time na ofre me ka kire me se okusua adwuma nanso no ne kwando awo nyayanka obewo ansa na wako adwuma num waka samanti ase me bisa na na obi a okusua adwuma de ntina wo pese wo ansa na wako adwuma o si ohu omo a omukura kwala ba akwa ansa omusua adwuma ya ne fenti no o pese ono so onya ne sanka ope ti media me manfa asem no serious bia na me de ibogu ye nti wo ma na one time ofre me se obese akọ ne maame nom ho ewo ekura nti no obefa me ho na me see you nti ampani ampa obai ade chin na
ɔto aso kɔ akura ti akyire na ɔsa bɛsen kɔ aguna so aduru ti ɔmu frɛ yɛn ho didi nkɔmɔ one time one of frɛ me sɛ ɔnyem nti sisi no de aba no nti yɛnhwɛ deɛ ɛbɛyɛ msi saa ɔsɛ ayi na msi okay mate no ɔka kyerɛ me sɛ neɛ menkɔ akura na menkɔ bɔ na awofo amaneɛ sɛ deɛ aba nie ana meka kyɛn sɛ oda bi mamrɛ kwan so yɛnyɛ ne saa ɛnyɛ me na ɛsɛ metu saa namɔ no na mmom sɛ ebi a wo na wobɛkɔ akɔka anaasɛ wawofo ankasa hu na ɔmo frɛ me bisa me a na deɛ wɔ hɔ no maka nti na ɛbɛyɛ anka wo mumu fa kɔ ana ɔkɔbɔɔ na menim sɛ bi a ɔkɔɛ na awofo na ne hu yi o so ɔno na ɛbɔɔ ɔmo amaneɛ o nti me hɔ na ɔmo frɛ me sɛ ne papa sɛ ohia me ne bra panin na frɛ me sɛ ne papa sɛ ohia me ne me adi nkɔmmɔ na msi o nti so like sɛ hyia weekend ɛna mekɔɔyɛ no mekɔɔ mo fie na ɔmo sɛ ɔmo kɔ afuom nti ɔmo de nkra gyae sɛ me baa membrɛ afuom hɔnom mekɔ afuom hɔnom ɛna ɔmo bisaa me sɛ ɔmo ba no sɛ ɔmo ahu sɛ ɔmo ba no ɛnyem na ɔmo bisaa no mimi din na ɔbɔɔyɛ den na mewɔ kafa ho ana ɛna mesi ɛyɛ no korɛ nti ɛyɛ mea ɛna ɔmo sɛ okay sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔmo ne mi ni hwee ka menkɔ na ɔmo bɛhwɛ ɔmo ba ama na wo ɔwo wie a abɔfra no me dia mɛtumi ahwɛ no sɛ mefi sɛ menhwɛ no nso a ɔmo bɛhwɛ ɔmo adeɛ nti ɔmo ne mi ni hwee ka ɔmo mma mawofoɔ nkyɛn ɛne mo bɛka hwee nti no menkɔ nti mante aseɛ ne nso manka hwee nti mekɔ na ɔmo frɛ me sɛ ɔmo san frɛ me sɛ memmra nti mebaeɛ no ɔmo bisaa me sɛ ɛkɔba sɛ ɔmo ba mawofoɔ nkyɛn a ɛnam sɛ na me maame ne papa afiri mu nti nso ɔmo ba mawofoɔ nkyɛn a hwan na ɔmo fa asɛm no ɛmbɛto n'anim ana na me sɛ okay me nana bɛrima wɔ hɔ na me maame kuma no nso ɛwɔ hɔ me sister so ɛwɔ hɔ nti no ɔmo fa mbɛto ɔmo anim na mekɔɛ na mekɔfa aka na mekɔɔ ɔdan nti me wɔ hɔ na mabusuafoɔ frɛ me sɛ memmrɛ fie na nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ nti mebae na ɔmode asɛm no ɛto m'anim sɛ sei na aba nti no yɛntu ho anammɔn nti na ɛwɔ sɛ yɛkɔhu abusuafoɔ no na yɛtena ase na deɛ ɛwɔ sɛ yɛka no yɛka nti yɛkɔhu abusuafoɔ no ɔmo yɛ sɛ ɛnam sɛ mafa lady no wɔ berɛ a meanware no anaasɛ maanyɛ ne ho adeɛ na mene na nyinsɛ nti no mabu ɔmo kwasea nti ɔmo bɛgye me kwaseabu na yɛsi yo nti ɔmo kwaseabu no ɔmo yɛ sɛ mentua 2000 Ghana cedis ɛne ho nneɛma bi a ɛwɔ sɛ metotɔ yɛsrɛ nte so a ma sika no ankasa deɛ ɛbɛgyina 700 Ghana cedis na nneɛma no a ɛwɔ sɛ metotɔ no deɛ ɛgyina baabi ɛgyina na nneɛma no ebi ne ntoma ɔmo a metɔ ntoma ahodoɔ 2 panties brazier mpaboa duku ɔmo a metɔ saa nneɛma wei nyinaa na sika no ankasa na ɛbɛgyina 700 cedis nti sika no mepem so atua 400 cedis aka 300 cedis ɛno deɛ up to now menya ntuaeɛ na mehwɛ lady na kɔpem sɛ ɔwoyɛ akyi no mahwɛ ɔne abɔfra na kɔpem sɛ abɔfra no bɛnya 2 years ɛna nawofoɔ ɛfrɛ me sɛ seesei na abɔfra no adu stage a ɔmbɛtumi atena ma ne maame akɔ akɔsua adwuma nti ɔmpɛ sɛ ɔmote abɔfra no na maame no kɔsua adwuma nti sɛ mefii sɛ maame no mepɛ no na sɛ mɛware no a mɛtumi aboa ama yɛahwɛ no adwuma mu sɛ owie na sɛ mɛware no a maba bɛware no sɛ ɛnte saa nso a ɛneɛ menhwɛ me ba na mesi okay mate nti ɔmo te abɔfra no ampama lady no ɛkɔ back to aguna so duru a ɔkɔ akɔsua no adwuma nti ɛhɔ no sɛ bi wa menya kakra a metumi sɛne no kakra wɔ berɛ a na mesa hwɛ mea meba no saa kɔpem sɛ ti enum hɔ no ntawantawa bɛsi me ne ne ntam a ɛkɔbae sɛ yɛntumi ntoa mpratwen no so nti me ne no ntam ɛteteeɛ nti me ne ne ntam teteeɛ no deɛ na megu so ɛhwɛ me ba kɔpem sɛ abɔfra no bɛnya the age of 5 years saa time so na mehyia sister bi a mepɛ sɛ meware no nti na me ne no so ɛtu awareɛ ho anammɔn nti one time mewɔ hɔ a sometimes na makɔ akɔdi Accra meyɛ adwuma wɔ Accra nti mewɔ hɔ na me ba no maame no ɛfrɛ me
sɛ wakɔ akura akɔhu akwala no wakɔhu sɛ ne ho nneɛma nyinaa asɛe ne mpaboa ne ntaadeɛ ne ade nyinaa asɛe nti no mensa ne sika mmra no ɔmfa ntɔ nneɛma no bi ɛnkɔma abɔfra no ɛna mesɛ omia akora weekends yɛ a meba hɔnom nti saa na ɛteɛ deɛ a mea mɛtotɔ nneɛma no biribiaa prɛko na mede aba nti ampa ne ampa totɔ abɔfra ho nneɛma ntaadeɛ ne ade atwa sukuu ataadeɛ tɔ bag mpaboa ɛde ka nneɛma no ɛka boa ne nyinaa no ɛde bae mebae no na lady no ɛne ne maame yɛsɛ ɔmo kɔ ayie ɛwɔ ɔmo kurom nti mebɛto abɔfra no ɛne ne nana bɛrima nkoa ɛna wɔ hɔ na ɛnam sɛ na meyɛ adwuma nti mentimi ntwɛn nti mede nneɛma no ɛgyaeɛ ɛde ma abɔfra no na sukuu ataadeɛ no deɛ na me maame kuma baako yɛ tailor ne timi deɛ sukuu ataadeɛ no maame sɛ ɔmpam ɔnsusu abɔfra no na ɔmpam na ɔmfa nkɔma akwalaa no ɛna mede sika 200 cedis ɛka nneɛma no ho ɛde ɛgyae na mekɔɔyɛ nti mete ka mu a mekɔ no mekɔ akra no na lady no ɛfrɛ me ebisa me sɛ nneɛma no a obisa me sɛ nneɛma no a ɔsɛ mentɔ no menya ne nyinaa na ana me sɛ mete ka mu nti mentimi ne ndi saa nkɔmmɔ no nti na wodeɛ ɔma menduru fie meduru fie nso na anwummerɛ duru ɛsɛ mekɔ adwuma na mewɔ night ɛsɛ mekɔ adwuma nti mekɔ adwuma mefrɛ adwuma ba mebɛda kakra ɔfrɛ me a mantimi ampeke nti ade kye meda kakra na mefrɛ no asɛm a obisa me ane sɛ nneɛma na mede brɛ akwalaa no mekɔtɔeɛ anaasɛ obi deɛ na mekɔsesaeɛ ɔka saa pɛ na makoma bibi ɛbɛhyɛ makoma mu nneɛma na wokɔ sesae ɔsi mekɔtɔeɛ anaasɛ obi deɛ ɛna mekɔsesaeɛ yɛasɛm ne yɛyi ama wo ɛde ama me ɛde abrɛ no nti ɛyɛ meya nti mekaatee no ɛkyerɛ na ɔfrɛ me first mamfa ɔsa frɛ me second mamfa third one na mekaatee no na mea mefrɛ no back nti mefrɛ no asɛm a me so mekae ne sɛ if you think what I've done is not enough you can also do some ɛna me so mekaatee no na ɔsan frɛ me ɔna ɔse a sɛ maka saa deɛ a ɔno a na ɔpɛ asɛm aka na ɔpɛ akwanya bi de aka asɛm bi akyerɛ me na ɔnya na maka saa deɛ neɛ ɔbɛgyina saa asɛm no so na ɔde aka asɛm korɔ no akyerɛ me na asɛm no ne sɛn ɛne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ akwaraa no ɛnyɛ me baa nti no ɔkɔ mabusuafoɔ hɔ akɔka kyerɛ m sɛ yɛba biara ɛnni ɔmo nkyɛn nti ma yɛmma ɔmo nkyɛn koraa sɛ yɛba bi ɛwɔ hɔnom nam sɛ na nti sɛ biribi sɛ wɔ hɔnom na dedaada afei ansa na woka kyerɛ me anaa nti waka amate na mmom no mpanimfoɔ wɔ fie nti mɛba fie meba bɛto mpanimfoɔ anim na yɛatena ase na yɛhu baabi a nokorɛ no yɛ den ɛda nti meka te na mefrɛ ne berɛ a ɔdi n'akyi deɛ lady no di n'akyi na mebɔ no amanneɛ sɛ eben asɛm sei na wo nuabaa aka kyerɛ me na deɛ ma wɔde ka saa kyerɛ me yɛ sei ne sei a memeka yɛ nti na ma ɔno so ɛka saa kyerɛ me na ɔse ade na ɔyɛ saa na nti no wodeɛ maka wate na ɔbɛfrɛ no ɔfrɛ no a deɛ ɔbɛka bia no ɔbɛma ma so ate sɛ bia ne na ɔbɛfrɛ me deɛ menni ne bra no amfrɛ me wɔ asɛm no ho biom wie na mefrɛ yɛn elder baako ɔwɔ yɛ village hɔ asɛm no ahyɛ aseɛ from day one a lady no nyinsɛn yɛkɔtena ase wɔn ho nkwasiabɔ nyinaa elder no ɛwɔ mu bi nti na asɛm no nyinaa da n'anim na mede to elder n'anim sɛ elder asɛm sei na aba nti no mede to w'anim as ɔpanin ɔsa yɛ asɔre mu panin yɛn nyinaa nso yɛsan kɔ asɔre baako ne lady no nyinaa ne n'awofoɔ nyinaa kɔ Pentecost ɛmde asɛm no to elder n'anim na elder no sɛ o asɛm wei deɛ ɛmu odu na ɛnyɛ fo nso asɛm nti no mempɛ berɛ na memmrɛ fie na yɛntena ase na yɛnka asɛm no ɛnam sɛ yo elder mate bɛba nti ɛmu hɔ na ɛyie bi nso aba yɛkura hɔnom na ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔɔyɛ nti mekɔɔyɛ no meyɛ sɛ yɛnkɔtena ase asɛm no ho but ɔmo anya berɛ ɛyɛ lady no awofo no anya berɛ na me so madwuma asɛm nti mesan bɛsen kɔ Accra saa berɛ no nam sɛ na mahyia ɔba foforɔ a mebɛware na yɛtu anamɔ nti no ɛwɔ sɛ na akɔdu berɛ bi na ɛwɔ sɛ meba akura na me ne mawofoɔ nso bɛyɛ 1212 baayɛ na lady no asɔre mpanifoɔ nso ɛhia me nti ɔhɔ na ɔmo baayɛ sɛ maba deɛ a ɔmo ba na yɛaka asɛm na mesɛ mesrɛ mu a sɛsi a baabi a megyina yi deɛ maso ayɛ hye paa nti na ɛbɛyɛ a munya mmerɛ kakra ma me na deɛ anamɔ a metu no ka menyi mfiri hɔ mewie a na yɛaba asɛm no so yɛte aseɛ saa ma yɛde asɛm no ɛto hɔnom meware mmienu nyinaa obiara nsa mfrɛ asɛm no biom a na ɛba nsa no meyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔnte sɛ mehu sɛ ampa sɛ akwadaa no ɔyɛ me ba anaasɛ ɔnyɛ me ba no menhwɛ ne biom nti firi hɔ no deɛ meyi m'ani sɛ akwadaa no menhwɛ ne biom ɔnte sɛ mehu sɛ
ampasa akwala no ɛyɛ me ba ti covid no mu a lockdown ba yɛ adwuma sɛm yɛ basa ɔmo yɛ sɛ yɛ mɛtena fie kakra na me so ɛne mɛfa sa akwanya yi so na me de akɔ akura na yakɔhwɛ asɛm no aka ekɔ na me de asɛm no ɛkɔto yɛ hɔ no mankrado anim sɛ asɛm sei na ɔbaa me ne na awo no waka nti yɛ pɛsɛn ka ɔfra asɛm no na yɛhwɛ mankrado no gye tu mu ɛfrɛ asɛm no emi no nyinaa me di kan bɔ me nkuro edu lady no so na ɔsɛ ɛyɛ no korɛ na mmom no deɛ ɔkae no deɛ memeka kyerɛ no ho abufuo ɛna ma ɔde kaa saa nti no ɛnyɛ no korɛ sɛ abɔfra no ɛnyɛ me baa nti ɔde abufuo na ɛkaa saa ɔna ɔmo bisa sɛ ɔde abufuo na ɛkae deɛ a ɛka ɔmo nko a nka yɛntwa biribiara so na ɔmo bisa me sɛ na mmom no me no mehwɛ akwalaa no ɔyɛ me baa na sɛ ɔnyɛ me baa ɛna me sɛ due to deɛ lady n'aka ɛne nneɛma mmiɛnsa bi a me nso mahu ne nneɛma tete ɛkyerɛ sɛ secret bi wɔ baabi nti akwalaa no ɛnyɛ me baa nti ɛhɔ no me ɔfa ɛtia me ɛyɛ mankrado no ɔyɛ me ɔfa ɔtia me sɛ saa asɛm no mentwe nsan because sɛ mɛtumi anya nyinaso bi aka sɛ akwalaa ɛnyɛ me baa agye yakɔyɛ test nti no sɛ mewɔ sika deɛ a ɛneɛ yɛnkɔyɛ test sɛ meni sika deɛ a ɛneɛ mentwe saa asɛm no ɛnsan nti ɛma mawofoɔ me maame nom ne yɛ elder no ɔmo ne me to agyina sɛ meni sika deɛ a mentwe saa asɛm no ɛnsan na me si o me ka sɛ nneɛma bi asisi ama mahu bi mede maso nso ate bi a ɛkyerɛ sɛ ampaniampa deɛ lady no ka no sɛ akora no nyɛ wo sɛ akora no nyɛ me ba no ɛyɛ nokorɛ nti ɛka me nko a nkɔmmɔ meyɛnhwɛ asɛm no mu na m sɛ o sɛ saa na tiɛ deɛ a memfa nto ɔmɔ nim nti meka asɛm no deɛ mahu ne deɛ mate meka kyerɛ yes deɛ di kan no ɛtwetwe maso sɛ akwadaa no nyɛ me ba no lady no ɛbɛsra me ɔba me nkyɛn on the 18th September ɛna me ne ne hyiae na ɔwɔ on the 15th of April the following year only this year 18th September and wo 15th April meba okay enti yenua be me asem no a wo ka no mo a mo sese no mo hwe ye wo onua TV no de wo ka ne tofa bo nyina ne se woni ba bi hia e wabra no wo school mu na wo mo oba no etu kwan kakra nye so okwa abrochiri Ghana ya ene okoye eche kakra na ekire omo sa be hia ye na che se ene genti adada ne sonye so na ene wo mo kaso mu na wote sasa brankra na wakofa boy mo o si entem tete ya che ba bia me kwa na menim si enhia bia mu nti me kofa bi ni ade a ene omo sa kaso mu na oba ne bai na okwa akosua dwuma na waka che ye nua be men so okwa akosua dwuma na enso senka wo anka ben ne de pa no se ei we dia na dwuma na sembe ni o na woba wo kwa akosua dwuma de esi dan na wo pesa wo ansa no se o se me hu no wo mo sua dwuma wo mo wo ba ko no a eya na ye me fe papa enu nti me pese unyin se me na me wo ansa na makwa akosua dwuma no je se woni no ehia ya oba no ko ye frɛ no a wo se wonyem na ko hu ne ma me mo ni ade a afa koduru ba bi a wade ni mu nsensem a oba no se akora no nye ne ba ti enum asem a naja wo mo ko hia mpanimfo mo kai oba no se wode abufuo na eka ye nanso ba ma yi kire mu akomodie bi eni ko bi ebesi wono ankasa so eni nkomo a ba ma ne di ye no kire se ampasa akora no enye ne dia eno ne ya besi ho no na ye twa ye ho aba ye ba dia ka nyina no ye de beto aso na emom na me se kai mo se ye ma me Mary ajewa ene ye bepe sika kakra e di ama no na afi ode ye de ahwe na ye de ya friend doctor na emom akesika ti se na no fiada mo ankasa mo de odom ka se mo ano no ye ka se ene dwada nti ene ye behwe ye be ye nso e de ama ye ma me no na ye nko na ye ne good morning enkodi nkomo ye ma wadu pa no ba me channel TV no so no na eya me de say
nduro bebre ewo wiase because eno no ema ye hu se ukonum we na ho antowa afi ye ka we na sam a waje edi sanka ya dia good morning ko na wo wiase a anko be ke so akoye no nko enti na ye no ma na saa o se wo we bi na aduane bi eni wana ba ko pe ne wo wa ya no mota ma ne din bi o se mambisa aha ene na we ko dini saa ba se bi wo area ho na wo hwe se aduane wa awachi ba we dia ne dia obia ne ni taste ba se we dia ne dia ni pe ina tu eguso e kire wo se e best aha nti enduro no toso e wo wiase ba dia obia tu eguso e good morning heba mecha eno na ema ye gie no ha because ye no akwaya te se eduro wato abo ba ko na wode kun no ma mensa eduro ne ye moja entini ena nompe mu adwuma mako nuema se na maboso mensa ye moja entini ena nompe mu adwuma enti se obi wo problem e wo nintini mu a onum good morning a ye ne mu adwuma obi wo problem e wo ni moja mu a onum good morning a ye ne mu adwuma afa nompe nanka sanso se obi wo problem wo nompe ni mu a onum good morning a eno ano no enti hwese obi se e bia nansa no ekeka ko stroke ankasa e ye ntini na mu esisi moja ni ntumi ni ofu isane in the view of that no obeti pain e wo ni nkase mu ntintini ni nweke moja nweke e na nompe no so akoye ne ya enti se kobansa afa ne ebe che se koto aduro we okwa asan ato we ni beye moja we ni beye ntini na we nso aye nkasa no to ubewie na ka wabo beye se for sa sikeri mu kitwe bi fato good morning heba mesha edro ye de tv so mama ko to ba ko pe wo de wuto wi a sha sese wo no anopa ewie na enyimre oba no anopa ewie na enyimre na hwa ade se won kasa na emututu no wa umoja na esisie no wuntini na umoja ni ntumi mfam no hwade ebe yew nti mama ko se fit bread e edro we ba ya in fact say yes obi say mechinka se tutumi na enipa na ate enka na wato eduro bia no na saa yare ne daso wo ho de menim ene na gisa mi kwahwe ni kurom ene de odi nachi ano ode yes enti obi o ho a ye betena ha ya na ye pese ye dwene ye tirima na ye ka bibi fa ye eduro no ba ye dwene ye hwema bia ma no ene se ye tie dia nkrofo wo ka na ya betena na ya ka ye duro no bi ko no ya owo osa na ekoye de waka kire yan na ye de abetena ha ka obi bu ni nsana na emma yie no onum ye duro na ye de na waka kire na ye de abetena ha ka nti nsem ye be firi menum bebe bia ye de ya adwene ye de obi akonum eduro na waka na meka na wa nti one obi si oda sori anopa otese ne chinkase ni tutu no na wonam ye ne yete se de ye din potiba egunu so aboro no ankasa sani pa no say eye den yesi me konum good morning ni bi no sade ni na ejai nti ne atwira to ho so okay ne yakoma ma ko program so ye be den ye be kan number 3 obi friend yo say edu anadwena me da mitumi nda mepra kotira betire saa bet na no na wo kan asem nti me konum say edu ni bi no metumi ada kama dan lady ba ko kra do asenka ye ma ne ba ye school aye late to school hwewe wada you see because oset sa mantini mu nyina no wontumi nda na mama ko sa na ni bi se bi nche wa na dweda ahwa obaka se wonti hwio je say wonti dede adia so nchi de wo dabi adia nchi da obepre wo mpa so sa ekom so ne wona so na godidi obaka silisa eyesa na moja no e kire wo se atse eso watekra ayafi awe enti ekobani sa wase me kono mu good morning ni bi no na se metumi adama na watchi Sunday ni me num bi ameda ade achi Monday nka me ba ne yele to school eduro no so emma won hihye te se wo ba ye kase obolo debi se bam no debi we no ehihye ma wo gina se obi a ye se wasore fi ne dua so na wano num good morning heba mesha ema wu na wu se sister aya kama sa pepepe afa ye hwe obi friend ya o se misisi na nse mi da sori a ye kan se mi ye adwuma mi kotuka kra bi na mi tini mi mu a sisie no na ewe me enam so ma affect me chinkase no enam so ma affect me to asinka se no na se tiatika no
ɛnam so ma ɛba bɛka me kotodwe afei na ɛyɛ bubu no agu fam wei ni saa yareɛ wei na nka ni kwan sɛ good morning herbal mixture na ɛsɛ yareɛ wei ba sika ɔde bɛkɔ hospital ne na ho ayɛ den ama no enti wɔte yɛ num nsam na ɔsɛ nea menkɔnkɔtɔ aduro bi na mehwɛ ɔnum aduro wei ne bɔtɔ mmiɛnsa pɛ no mama ko saa n'akyi ne sisi ne to aseɛ ɛne ne kotodwe no nyinaa ɛgyae sɛ ɛkɔba ne saa ya na medwen wo sɛ ei enti sɛ nka yɛyɛ nnubɔne yi bi de yɛtwi ne huu ne yɛgye mu yi ɛne yɛyi ne yɛrekɔmɛne ma boys yi na nkɔmo nomyɛ ɛna ɔmo abrɛbɔ sɛ a anka akonta bɛɛ ne yɛkɔkum enti ya na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛayɛ aduro papa bi sei ama nkurɔfoɔ nom ɛde adanseɛ ba daa no sister baako ɔse nyɛ ɔno nko a bɛyɛ nnipa bɛyɛ du na bɛyɛ 9 10 afrɛ sɛ ɔmo wɔ hɔ a na ɔmo ani so biri wɔ ɔmo papa baako da ɔso wɔ nante a ɔforo bi pɔ ɔgye sɛ ɔtena ase ɛhome kakra bɛyɛ 10 minutes ansa na watɔ na akwantuo so but ɔhyɛ aseɛ no nom good morning herbal mixture no mamako ɛnnɛ saa deɛ ne nyinaa agyae enti sɛ kɔba nsa na yɛatwerɛ atoɔ yɛbɛtena tv so a na yɛaka ɛde aka yɛ adansedie ho enti wo so wohwɛ me anaa wotie me na ɛnsɛm a meka nyinaa wowɔ mu problem bi a mpakyɛ frɛ numbers na ɛgu tv no so no wo sɛ mepɛ good morning ne bi atɔ medeɛ meti anaa meha na waka mama ko kasa ya edwuma ba ko ya pa ya kasa edwuma enti sɛ mabɛtena ka nsɛm wei na wobɛsena afrɛ bi sɛ mu aduro na yɛ dan dia no yɛ bɛyɛ de mesrɛw wode tie dia meka ne yie wofra wo sɛ me yareɛ nie mu aduro no bɛboa me ɛyɛ simple as abc enti obi frɛ da ma me ba ko ebu akwa ɔse 10 months so me du ombu ni sada na wonim sɛ sɛ nyɛ sɛ me ne doctor nanti kakra phone yi bi wo me hɔ a metie nsɛm na ade a ka me ngyi ndi da sɛ etumi du busumi no ɔban bɔ ni nsa be san ɛwɔ hɔ moya mai deɛ mi sɛ nkɔmɔ ni mu di san ɛwɔ hɔ pa na bibi san sɛ watwa brɔse deebi nti me kyerɛ no yɛ friend sɛ pure leave hɔ ɛna ɔkɔpɛ edu no so ɔtɔ bottles mmiɛnsa mama kɔ no mu mmienu da ko ɔbɛdwama bɛdi dwa ɔbutuo na obi friend sɛ maame ne ho asɛ ɔhwɛ ampa ɔkɔwura obi shop owurɔ ne ho na ɔtɔ straight dress na ɔhyɛ na ɔde kɔ ofie ɔfrɛ ya ɔka saa asɛm in fact ne n'ani ataata ne so onim da sɛ yɛ wɔ aduro bi hɔ obetumi anoma ne nsa bu aba mama akɔ aduro wɔ hwɛ obetumi frɛ yɛn ɔse na mentumi ndidi aduane si ɔde bi a me yere ne me ako me frɛ adwuma baabi ɔse makɔ de obi nkyɛn ɔse mekɔ didi baabi enti ama ayɛ ntokwa tie ɔnyɛ a good morning herbal mixture ni bi no na ɔhyɛ ase ɔdo ɔso yɛ driver ni nti then came nti ewia na wanum bi anapa na wanum bi saa yimre na wanum bi ɔse nanse sɛ deɛ osi didi ofie ne yere kwa so ɔnto twap ma ni mu saa na eduro ni yew enti sɛ wo tie mi a mesra wo hwa mi a very good ɔbɛ enso no enti wo yɛ driver ni wo edwuma na obi nkasa gyayo wonim sɛ mama ko driver ni bɛ sɔra akɔtene stie ni 4 am obesi fom na 10 pm we am kan driver bi si bo wo biem enam so ma watena na adie so a mo fra ni sɛ de ɛbɔ ase he watena so a watena so a ma ese ɛya yɛ mmerɛ enti wo si fam na okoduru fie pɛ na yere pra no a o se kana na mama ko wabo bebe di yo DJ enti what you say enti ekobari say na okofie a complaints nko a de bia wabre me pa cho wo yɛ driver ni a pre drasto bia ben wo bia to bi mewie me de kasa ni sia na ma sɔre numbers na egu so no emu bia frɛ mama ko hu sɛ yɛ betena ha yɛ mo yɛ ho nsamrani o ɛna yɛ duro yɛ se ɛna yɛ duro yɛ se de bi ya pa ho hɔ dia nkrɔfo kan yɛ betena ha na yɛ ka ɛnya afɛ ni yɛ bɛka yɛ duro yɛ se nkrɔfo nim dada enti sa mama akɔ kasa me no yɛ no se na yɛ ma me na yɛ de abetena na yɛ ka dan ma me ba akɔ si ne furu so pa but ɔsha yɛ efuru no nti na ɔtɔ eduro go nim se ɛnyɛ se adwuma no bibi foforo kra nti na ɔtɔ yɛ but ɔno nom yɛ no hu sa ade na ekɔ but na efuru no so ɛso tia na ɛtie nti ɔfrɛ yɛ odi adan sɛ wow you tuma no good morning wo furu so ate nti sɛ wo hwɛ yɛn na wo so efuru so na wo pɛ so tema wa wo de no num good morning ne bi yɛ wie obi se me de yɛ kooko me kɔ no mu aduro na me ntumi ntini me mu ba me no mu aduro no ne nyinaa ɛto atwa ɛde ama me nti sɛ kooko haw na ɛde wa to fam a ma good morning herbal mixture ɛnyɛ wo aduro me hu sɛ producer segena me nti me sɔrɔ so no number no ɛna egu tv no so no bɛ sɛ wo hwɛ a wo tie radio a wo bɛ frɛ 0246 0246 59 59
41 41 17 17 0246 0246 59 59 41 41 17 17 mo ana 0553 0553 21 21 35 35 87 87 obi se hifa na menye biato dodo na de de amankranfo to ko keshi draglin na tinetet repash hello wo benye bi ho ekus pharmacy wa ashama main station with Udima pharmacy takrade fonko AA mens na fe nim de heba kumase de ubisama makokro ba chiro baby eton bi kumase Freddy mens bi o Misty heba collinat PFA tafo kwan so benye bi oyer powerful bros and promise ebe benye bi sanso na posa mbrom benye bi ho ko fori de fonko Gapson pharmacy Benon pharmacy and sunyane fo beko eye Mose pharmacy obenye bi o ntima ko mewi Prenan FM and afe Onua TV ansana yene good morning for ekwedin komono na menimenu abe me bi efe no Ishmael Ekron eno ano no ena na edi enkomo nti yanto aso nti now mwakwa akwehia bakotena se ama pani a wode kwoto na anim no ebisa lady ne se ya abufuo ena wode kaaye ena wo se da bi wonya bie na no nko ade de ahya akoma mu ma ene piano ti wonya aka no nko ade ugina so sa akoda na nya wode because bi aniema miensa bi wo ho ho na ne ya duro nti na wo bobo ne ma ne so yenko nti the edi kan no duration of pregnancy no bra ode eba me nche ne bra ode nyemo ye na eno ode wo ye no na etwetwema so eno achi no lady no owo ye no oba me nchen ewo odan man so na oba no ode me phone call efre number bi ti okoye chi no na ma no ebe frɛ me sɛ ɔhwehwɛ nipa osemasi nipa somasi ben sister na me ne no awo no ti ya ɔhwehwɛ girl no sabre no no yɛ girl nti na ɔhwehwɛ me mpena no ɛna me si o ɔkɔ ma mo hɔ wɔ akura ana bibisa nse na ɔno hwan ni na ɔbɔ ne din sɛ o ɔno ne nipa osemasi na me si okay na obisa nse na me so hwan ni na me si o me ne nipa osemasi na me bɔ lady ne bra penny ba ko din say me nipa osemesi no say okay Matthew din na mo mi hu da na am say ayemia no say o say na ayemia de a nkomo bi wo ho obetimi no ene me a che na am say o kwan da ho asem bi o ho bi obetimi aka kire me ene ende de bra lady no ekotena aguna so adru ho na ne ekoso wo ono bra na wa frame no oni okoso ono ne lady ni ntam nyina ode to manim stress ebra lady ni betena ono ne no na ehyehye ho kra ma o kan say ebra lady ni betena ho no na lady ne bra ene ne yere ene omoma na ete room ontimi enhyehye omo nchen de bia nti no na che say ono bra na no enchen na order ema lady no ekobai say wo na mane say wa fafuru ti sana te dia okọ na wakobo na awofo amane ewa kura na de ombeka no obema naso ate ti free ho na wante lady ni nka biom ti bra wote na je se lady no abobe ma foforo din se ono na one no enyem e ma sisi one no awo ti ono kura de ono bra no kura de o ya adwen se ko be ware lady no ma lady ne papa mu nyina kura enim ohia om one time o wo mu krum gumua oboase se oba be ware omoba no ma omo si ono mo watwen yem afi yakoba se nyinsa aba no akoba obi fufuro din enam si o wom se de oka no lady no sisi aminua no wawo na mum no boy no anware no enti se ofi se opena obetimi abewa so wawo de bet on say enti se ofi se opena obetimi abeware no ma bra no kra ka tem se o da bi sisi se de akoye ne de ontimi emeware na sama na enye yi enti na me ne bra no edi nkomo akwa akiri pa na akiri no obeche me obehu se enya me ne lady ne bra na mum no me ne guy na me ne no anase me ne guy na obo me din se me na nyinse ne ye me dia no obehu se eyemia ti ohun se eyemia no obisa me se na metimi hide me ho eya de sa that metimi a journalist so na me se ai Brown na ebisa osasa boy because obehu se enye lady ne bra na mum no lady ne mpena no obehu nti ohun ye no na obeka se
na metimi ahide me ho aye bibi sa se me ne we nipa no bat me pretende ene metimi aye journalist pa o na me say ai enti eba sa no me ne no ya ntoa enkomodie no so na etwa so enti me de asem yi eto abedwafo ye no mkotena se wo asem no ho me de to omonim se bibi senso asi ni eto so se ebra lady no ti guy no kra ebisa se me fa kola ne picture ensende no na samra no wahu na chire wahu ne se enye lady ne nua no satam de no onye tama onye hu me ne no guso edidi nkomo no ti oye se me fa kola ne picture ensende se me wode a na me de akola ne picture ensende no ti ohun ya no say this one dey my photocopy say this one dey my photocopy na me say okay ti akire na obehun say enya mia na etwa so no ti lady ne ene na wofo so ebehun say me ne guy no ya communicate ama me de akola ne picture kra asend guy no nti omo be frame me phone so ebisa me ho asem na me say man shada na me de picture ne send no na me de ye me start me WhatsApp status and a guy ne ehun ye enti in fact omo ke kan do meka e kire me pa na me say enye bo apayo nti no mo enye sa ti maame no e kasa wie no onu twa so ko gina baabi ti na lady no so e kasa nti na maame no fi se bia lady na aka ate call no nti ya mete se o kan wa kire ne se sa na obe kra de ya ne akola ne yanya mfa na ama no sa na maame lady ne maame o kan wa kire nti eno so mejoto eno so sa na obeye de a eni akora ne yanya no afa ama no I see ti mejoto eno so to se na o sisi de mabenya 3 points ti ebra me ne mpenifo no kotena se me de asem we nyina eto omo anim na omo bisa me se ewom de maka ne de but metimi prove ene solid evidence ana se bibi se ni ho de a ene minja sansem no mu se me fi se ampasa kola ne nya me de a ene me yen koye test se me koye test na se basa kola ne nya me de a fine na mum test no sika wum se me wo se sika ne de a ene kwan da ho ye betimi akoye se me ni se sika ne de a yenja asem no na se the lady na aka se o de abufuo na kan no na yembontungu na me nkoso enhwe me ba and am said that time so na ahokire wo ho na mini skanti me gitum se de o maka no ampa ana yakoy nti yakoy na me ne lady no ne ma me kotena se emre bi asem e ba ya ma sisi akola no me gya ne hwe no wo de mekoso ahwe no na sisi niema mu enye nti no kakra bi beba bia no omo nsom nti free ho no buwa na kakra ba na enso ni de but that time na me say na ma betena fie that time na oba mi hia na ya ware nso awie nti ma betena fie nti edidi mu na se niama mu still niama mu ebeye din pa kakra yi ti sika mi gada sika kakra no me so sa na te dia masua dia kakra nti me be bie drugstore ti mi tutu ho anamon na me bie drugstore no but unfortunately na mini ma nkoje license nti pharmacy council for Africa for dia e be close me shop no e be sesa minro nyina so like kra say yan fame anko nti lady no me ba na maame no ete ne atomi nyina ma ono kra frɛ me phone so kra echeche me re so enya hwe nyame beye ne ade nti no de menka makoma entomi yam ne ade na mi twa so satam na afiri mu abeye den pa ti edu ba bi kra na oba me ne te krampo no du ba bi na didie kra aye den mayen ade no oba na nso nya adwuma adwuma no oye adwuma right but ye ware wieye no na nam se na obi adwuma na no oye ye ware wieye no nipa no eje ma no ja eje adwuma no free ni nsem nti na onya nya bi ade se wo ware ye nti na oje adwuma no ana na ni wom ti o te so ware ye no ho ahoya eno de up to now me yere ni nyina ye nya nkyeremu bia kire bi nti a be ma na no oye adwuma ma no ana mpatwan na ni wom ti wa ware de ne yakora nti ti afi du ba bi na fum dwuma na me ye kakra saa na niama sha se esan epic ma enam so krama nyame ya adoma drugstore license no nyame be ya adoma yensan so eka bi ma se nyama epic na ye yi kakra ti me na be ma ewuye na me call eyi ti ye call ye no na me ko hu akwala no enti eba sa no lady no ebe fa
akwala no obeyi ni free school a mede ne to mu wo ehonom wo bra na menye aware nti na mennim kura sa akwala na kodi ni nchen wo aguna so aduru nti dakro me ba kura na me behu se akwala no eni ho no bibisa lady no so ka tem se akwala no eni ne ho na me se okay se sana tie dia mennim be akwala no wo nti me sani ska me sani amahwan nti e ho so me yimani bium wo se akwala no ni wo nchen me kwa kura nso akwala no eni ho makwa kura kote se akwala no wo nchen beto se akwala no ni wo nchen nti e ho so me san eyimani for mre kakra ti me na be ma ewuye na me besen ko yie ewa kura na me ko hu se akwala no asaba back to ekura ho ti sometimes so me beti se lady no etukwan enya kwenya etukwan ko Egypt wa mo wa mane dabi okon wa mo wa mane ba cho dabi okay but no owo ha say no na akra ne no onana na netie nye woni o maame na netie me ba cho an enti me ba kura na me behu se akwala no ewo ho no na me se akwala yi me ba ha mo se ne maame abefa no ko me friend maame so o si oni akwala ni ne nchen echire me sa ba ma sa behu se akwala yi esan ewa ha okay enti ho na me te se enam se na lady akwala no kodi ne maame nchen na enam se o tu kwan ni nti na ye se o sa de akwala no eba o de akwala no eba na ono ankasa so asa wo ba ko account o de omumienu nyina na eba me de ho de na nya me de na na me di achiri am se okay sa na tie de ya ne me ko so ahwe ma de okay ti free ho na me san Kenya me ho ehwe me akwara no na ma akwara no teacher ni a no class na woni teacher kra me na exchange contact se bibi ba na wo se yetua o school ma eno kra de me sene enko fie me sende ma teacher ni no direct to na nsenti edu be na me se akwara no me pese me je no na from bra lady nka akwara na me dia ye kotena se o me wo fa man kra do ho no ana o ka se ya bufu no de kan na ho no me ka se akwala ne ya me dia de a ene o mo fa no ema me e ka bia o metua no mo de me ba ama me sabre na akwala na nya mfie se sabre no wo 5 years okay oba na ba ema oye oba enti e ho no lady no ne sister penny kun ba ko oye elder e Pentecost mu obetina asem no mu bi me wo fa no friend se oye asori mu penny ne nyina ye wa asori ba ko mu nti o betina asem no mu bi na o mo nka na ono ka kire me se aban mra se akola enya 7 years papa unni kwan se wote no ne titu so san ye oba ne ba twa ye bedware no ye be hohoro ne ho na seni ade ti be ma de unni kwan se wote no enti mejitu mu ejepenie sa kwapem se akola no edum pempenso a ese wodu na masan asori akenya me ho se mepese akola no meje no mi make step bia na omo deny se even mpo me ko ekura ho na akwala no ba me nchen acha 15 minutes na ne nana no apie obefa akwala no akọ minnim ade wo ye ho dientia min eno de chese me ntiase o maame no free Egypt aba na so da so lenta na maame no ewo Egypt and already so na me ne wo ade na yese wo dia no ya ye de na hye wo kon sa chenchen ache hwe no no wo ko na akwala ne ba wo nche ya ba me nchen kra na chese ne nana no ebefa na akọ mitimi akwala ne timi yare tama me akra ne timi yare no ma to me nkra be fi akra ba be fa akwala ne ko hospital wo Akoma eni akwala no omo gye no tompam na me be ma no meti akwala ne nchen wo hospital e ho to na akoma ne nana no me ba chon na wo sa akọ enti ne ma me no Egypt na me sha me ka chen se me pese me ko fa akwala no me ka bia na ma me no abagu nti one time bi san se dent na on pese me ko fa akwala no ono o ma me enyina so mienu se ne di kan ono watena obi nchen pen onim se de obi nchen tena etie enti on ma ne ba engongo tena obi nchen na me se akola me na me papa o na obetena me nchen a obi nchen na otena no se maware enam se maware enti akola no betena me nchen otena step mother nchen ba na se obi nchen na otena na me si o so no so free Ghana ba no ono so ware na akola ne nati akola ne tena step father nchen eno so asema me kan na me ka se even process na tie de na se si a ne nana nchen na wo no krampo no eno so obi nchen na wote no ana me se okay ni nyina so etoso mienu ene sen na o se edu ba bi no me yimani se me hwe akwala ne bio kopem emre bi a me san betoa so na sa period no hwan na ehwe no
ansa na me ma ba beto ansa ma ba se me beja akwaraa na me se ehɔ no de na wo de wo kan ye no asa ne papa no very no good na me se ehɔ no de wo kan sa akwaraa na nya me ba no enti na ma me gya ne hwɛ enti eno mpo de me mfa mbam na se akwaraa ne de onfa na ma me ɔkyena se me meyire na me ne te na ma me sa nkwase adwen na me nka kyerɛ ne se enya adwuma na me se me pa wo kyɛw me ne wo na enya asɛm enya wo ne meyire na enya enti yi meyire asɛm frim me na me ne wo eka akwaraa no ho asɛm na ɔsɛ akwaraa no de bibie ne hɔ no ma me mɛyɛ a ebe ma ɔde akwaraa no ama me na me se okay na me ne twa so na me yɛ sɛ me de bɛkɔ akɔto na wofo anim ebia na wofo de ɔmo mɛka no na ebe yɛ final ti me ne na wofo no kɔkan awofo no so refer me sɛ ɔmo de ɔmo ni tumi sɛ maame no ka sɛ me mɛfa no nkɔ a ɔmo ntimi nsi me kwan ana me san ɛne ne maame no ɛkɔkan biom na maame no sɛ ɛyɛ akwaraa ne maame no sɛ asɛm yi maka no first time ɔsi ɛnyɛ adwuma de nti na me san aka biom ana na me sɛ me pɛsɛ akwaraa no bɛdi me nkyɛn na metimi ɛhwɛ no yɛ sɛ ɛmahwɛ ɛyɛ education ɛmahwɛ wɔ school mu no ayɛ competition obi apɛ sɛ onya baabi de ne ba esi nti me pɛsɛ akwaraa no bɛdi me nkyɛn na metimi hwɛ ne yie na ɔsɛ meyi maadwen firi saa so na wɔno ne ni ha badakora no wɔ nana hɔ wɔabra papa ne te ase wɔ Ghana obɛtumi ahwɛ ne ba mebatɔn ti maame no ɛsa bɔgui ɛna me san kɔ awofo no nkyɛn sɛ nti ɛhɔ deɛ mekɔ no me de abufuo no kɔ sɛ mekɔ na sɛ awofo ne nana no ɔma mpene a mɛfa akwaraa no by force ɛde na akɔ but mekɔɛ no me de asɛm no so kɔto akwaraa no ne teacher ne ne headmaster anim ama ɔmo ma me afutuo ama metie yɛ ti metie yɛ no me sɛ no sɛ de nneɛma keka kɔ no mantu anamɔ a nneɛma bɛgye nsɛm ti me de asɛm no kɔdan social welfare sɛ me ba me pɛ sɛ me gya akwaraa na maame no oni ha akwaraa no ɔne nana nkyɛn ɔmo pɛ sɛ ɔde akwaraa no ɛbɛma me nti no me nti aseɛ nti no ɔmo bɛkyerɛ me mu deɛ nti a ɔmo pɛ sɛ ɔmo de akwaraa no ɛbɛma me yɛkɔ social welfare wɔ Achemansa district ɔfo ase ɔmo frɛ abɔfra no ne nana no ɔmo bae ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɔmo ntimi nka ho biribiara na akwaraa no ne maame bɛba the following month nti nkɛ bɛyɛ a ka yɛntwɛn maame no ɔba na yɛnsa mfra asɛm no na yɛmbɛka ti ɔmo hyɛ yɛ date ampanyampa akwaraa no maame no firi Egypt ɛbaeɛ ɛma yɛkɔɔ social welfare hɔ yɛkɔɔ no ɔmo bisaa meka sɛ me sɛ mebɛgye me ba ɔmo sɛ ɔmo mfa no maame na mente aseɛ nti mepɛ nkyerɛmu na lady no ɛbɛ narrate a whole lot of stories sɛ deɛ nti ɔno mpɛ sɛ ɔde akwaraa no bɛma me ɛne sɛ at the age of 2 years ɔno gya akwaraa no hɔ kɔkɔsua adwuma na mimi gya akwaraa no hwɛ te sɛ ɛnɛ akwaraa nya 11 years yi afi ansa na me se me ba bɛgye na ana nti ɛno nti na ɔsɛ ɔmfa akwaraa no ɛma me na ɔmo bisa na awofo no sɛ ɛyɛ nokorɛ ana sɛ ɛnyɛ nokorɛ awofo no so sɛ ɛyɛ nokorɛ na ɔmo bisa me na me se deɛ ɔmo ka no nokorɛ bi anim na ɔmo se hwan na mede ne bae sɛ ɔmɛdi adanse ama me dɛn nti me nko na me kɔɔyɛ na me se mamfa obi amba na ɔmo bisa lady ne sɛ ɔkasa at the age of 2 years ɛna me gya akwaraa no hwɛ no bra ɔfrɛ me sɛ akwaraa no nneɛma asɛe nti mentɔ nneɛma mbrɛ na ɔde gyina so kasa akwaraa no ɛnyɛ me ba no saa tam na akwaraa no ɛni 5 years ana nti sisia na ɔkasa at the age of 2 years no na nokorɛ bɛn na ɛwɔ asɛm na ɔka no mu ana ɛhɔ no mennim na social welfare hɔ ɔmo sɛ so far as a lady no akasa me ma nhwɛ akwaraa no deɛ ɔmo bɔ bibi agu na ɔmo gyina saa ɛhɔ no so sɛ akwaraa no ma nhwɛ no nti yɛntimi nyina ma nti ɛhɔ no me so me gyepine sɛ saa na ɛtɛ deɛ ɔde akwaraa no ɔntena hɔ na ɔmo sɛ saa na ɛtɛ deɛ a ɔmo twa damage ama me akwaraa no hwɛ na ma nhwɛ no no me metua 3000 cedis ɛno koraa deɛ nka ɔmo ka sɛ ɔmo twa ma me aka metua more than that but metua mu kakra bi 3000 cedis na afei no every month biara no me nsa mfa 450 mmerɛ akwaraa no okay meba nti ɔmo sɛ every month bi afa 450 cedis ɛbrɛ akwaraa no wohwɛ ne saa deɛ a ɛbɛtumi aba sɛ ɛbɛka sɛ deɛ woyɛ gya sɛdeɛ nti wopɛ sɛ wogye akwaraa no wɔbrɛ wɔ maame asɛ atu kwane a ɛbɛtumi agye na ma pensuo binom wɔ hɔ na membra wano si wie a na afei ɛbisa wo kɔhyan mebrɛ ni
Marco na promote say Yankopon adom bibia e boko na mommy de no so oh nyame adom ewie bibia kama nyame ase akira de be ba ai don't worry at all oh I trust you oh papa no o te o ai me hu no one no me backbone enti mami nsuro wo hu ene me akwa me hu anam say oh you I no go fear cry matia power specialist about hospital enya go bo adwuma rough papa obo adwuma medase ebusiafo yaba no de na yaba apomode nkomo no a ene ebedie nipa de bia wase odwene wapomode ho de bia apomode na wase odwene ho sanse apomode ni ho a untumi nkwa adwuma untumi nya ohwe nti de bia meka se uyare a udane ohiani obi osika pa sika bottom ma sika dan ma so yare ba ko penti otimi to ne japade nyina na still ne ho nto no nti yare ba pe ede ohia nenam enti mesro se utietie nkrofo nsem no wasumi odededede na ye be ka apomuden nsam no so akire wa we 10 minutes penny asori nti ni wetie bi number kra no wage na ade ato odachi asem tio de hiada afena na wo hwehwe powerful kra man form number so hu nti yesrew ye ka ne say ya no wetie ye pa na what you say provision is better than cure sampa Abuja me fa number ne ma na yentu ankomo ne so power specialist Dr. Akosi Duaya number ne 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 ya WhatsApp line obi wa abroche opese ofre wonse wo ye normal call na ne boarding to betumi afre WhatsApp no so ebi akotwa scan bi upesa wo send edema doctor no hwese na esitie ense bi egu niema bi apesa wo ne doctor di hu nkomo WhatsApp no so bia no WhatsApp line nso ye 0555 79 78 0555 78 enu nti number si mi ense nyina betumi ne Dr. Akosi Duaya edi nkomo ewo so na ye ka power specialist eba hospital dia na wa weni tua se eya yaresa efie ba kope Dr. Akosi Duaya oba Ghana ha santimemu anyenne enkrofo wo makona so ye akwaje yaresa no edo so bebre ye ka se ye ba na omuni echi achese edem ha wo monko ha enti wo so a wutie na wo hwe ye no tugidia na mo ne bra obi be ka se makọ ha mewra ha mafa ha me de yare no kra de be me bia enye me bisa question say nante bebrebe a wokọ mia bebrebe waba power na wankasa ogidi se wo mae nti adan na wo ma power specialist eba hospital na wo ma mehwe bible kra se yenso ahohum nyina anya den enhwe enti so one source hospitals bebre ahwe na ankoyi a bra power specialist eba hospital wo be hu difference a ewo mu ayaresa ewo honomo a etwen wo na yenimu so se power nso de eba ne hepatitis de a yedemufu a number 1 ye ne de ba chese kofa ba ye hepatitis ayaresa ye ni challenge bia wo bebia ye se original no wo hono a sente no wo de ye de aha enti no se wo pe bebia eba no brebuo mu yade a yesa ema hoto eba pa de a eno ane power specialist eba hospital tu anamo ne bra obrabo na eho atochema obrabo na srade ayemu ma abeta ho se drontwom obrabo na entimi nye adwuma te se kane no enam so ama wona ase nyina taatai enam so ama ofu apagama akọ enne nkrofo bebre ede wo mofu a adoa ene wo mo nan a ataatai ede nam ensuo ho se wo mo da ne dua yabo mo dua ensusu na yare o na dwi nyina ne se na anu bi na me ne maako ekontokwa no oka se me ntwen na mehu ne sese wakobo me dua enso ebi kura maako ko ye kro no ne wrefi ntokwa no no abobọ na adwen a kire ko ne baabi nso wo dia wote wonim se obi abodua enso na yare bebre no anti obeka se madane dua adane enkoda
enye dua o eye yare hepatitis no eye wasa wonase peja wo futimi doa wankasa oni pedua no etimi ya kete na chese onfi nyina pie obi ehu se akoedie enti yesrew tuanamo na bra power specialist eba hospital na doctor ensure hepatitis one abasobode de se bebrebe ye ntimi nkai enti fabra. Apart from that, two bones said, "Baby, I will chip bremo a show. A ya wo ya wo tinka woni pedue nim se pensa e bananya asem ketwa. Afe obon se wo dware kra mpa na wo keka. Obekọ obi fie no okura fe. No odi dwine ho. Obekọ obi fie okura fe. Obi dan ho kra no awro ne. No odi nechi. Wo chese enya asem ketwa. Se wo sa niema we ya emfa entena ho brebo no problem abem enti tutumika ne bra me se ebinumu ba Dr. Akosudua no otwa wo mo scan na o hwe srade a eta nkrofo brebo ho a ho enye easy kra bayenkan hu se ye brebo no ene ye kidney ne ye sa no etise engine a edaka mu se engine problem be mu a car no se esi wa ni se esi ho even battery kra problem ba battery ma se car no ndi wona so car no ye papa se de battery ni mu a car ni nya adwuma enti eni pedua na ye se car eniema bebre ni akeka bom e woni pedua mti ba akopetọ chima pe e de asem nam enti nsunsuanso amabobo so hu bia ye ntem na bra na ye nhwew na ye nso ano ntentem kompofu a obi minimo bia kompo wakwakoye hu operation enam so ama ne kasa krasesa okasa enti se kane no enye normal obre kransa no wakasa because koye ne apapai ene yeye free ho there be apapai sembie ni ho oba ye wo kompo eduro a ye de be ya ma kompo no ebe na ne ebe chese wo komu be sa da ho wo pese wo tuche a wo be to kama pa ene ema bebre epa wo but emma obi so okra ase nyame na dum no nyinsan abonse na ase be nyinsan ba akomienu miensa nan na ase na odi ahya abeifo na odi ahya ne maame bi ne nana bi enso na fibroid ene da yefunu no mu mesraw fibroid ene hawa tumirika na bra power specialist eba hospital na fibroid no obi o ha ne de na afi na aba nkete prekese na egu awode na no obi so de abo se bo float se ball no case 5 ene da ne yem ewo mu a na ye kukurukuru omu a timi move enti wanhwe ya beka se enyinsan abofra ne da oyem enso na fibroid enti amanyinsan a wo pe no emma mesrew oba power specialist eba hospital a doctor be show ama fibroid no ebekọ na ya na ebinum ka se na we kra de ye se ye moja o ena da me yemu sa na ye se ebe na ne ama moja ba betume enna ne o ye hye no ye no ntinya afe na ebe na ne na moja betu na afe wo betwitwa hwe na wani su bebriu da bi oba power specialist eba hospital e kwaya fa so a fibroid no ebesene kwa ahoto bebe fie se nyinsen na opa fibroid ne kope awo no so be de ebeba enti gi number ne frɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 antifresisia na yade bia diabetes ene ha wo sugar no kosoro ama wo Johnson 10 wanwe ye dru baby a wo ye bema etumi ma wo mensem kra kofom ene dru baby e kurokura betumi aye wo na afe abe kese na A2 enti yare a etete we ha wo bia de mentimi amoso no ebre ne ya na esuanti entimi nka ne nyina de hia ne se wutu anamo aba na ya hwe to de bi kura ntwen se yare beba eto de bi a wankasa bra wo se doctor maba yade bi wo de hwemini pedua no mame bibi koso a mame hu netu wana mame ye hwe ona bibi a ye kama nso kra ye betimi ama wunuro nso kra be no no ma ye bebo ni pedua no ho ban a yade bi kra mfiri bebi nyeden emma eye power specialist ene ye se adwuma no na wo kokromu anasa wo ko herbal shops ahodo mu a ye wonuro ahodo e wo ho a e bo nkrofo ho ban eyi nkrofo yade efiri wo mo som ye wedua ya SK e wo ho na ye ka edua ya SK a na chese ye ka yefu yade dro papa ebinum yefunu ye wo mo ya
Omu ye funu yadeɛ ba maako enya asɛm ketewa. Obi ye funu keka no, ne ye funu tutu no. Na reho sɛm ɛwɔ mu ne sɛ nipa wa sɛ odidi na onya energy, onya ahoɔden. But ɔno no deɛ ɔsɔre kra na obedidi ana osuro. Eduane ni kɔtɔ ne yemu yi, ɛde ye funu keka ɛbɛba. Ɛna se we ni di nso a ne ye funu no ɛbɛsa akeka no. Enti we na ye kwesi nkwesi kwada nkoda. Mesrɛ kɔpɛ edua ya SK na nonom. Na ɛmoa na ye fu yadeɛ ne sɛ ne sitie bia. Ebe ye free ho kama. Na ointment ne nso so. Wunye bia fa sra ni pedua no. Edua ya ointment no. Wa ye adwuma wa brɛ. O bɛda na krokra kyew. Wo bɛ muni wampa no so saa. Wo de oyɛ ni pedua no. Tete ointment ne fa sra. Bo sa obeda say for mo awe ya de be chima ko be late. Untimi meye program because e ma wo da ma ho to wan kasa. Enti abusuafo ye bre no aso ko heba shop bie mu a wo benya ye nnuro ni bi ato. E na afa power specialist ye wo fe yi ase. Ye ne Jasbro filling station no edi hwe ni mo enkrafo so enko kwabenya ACP main road ne so na takrade for enko anaji estate ye ne anaji primary school no ebo fipam je number no ne phrase sia 0244 54 44 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ya WhatsApp ne 0555 79 0555 79 Nyamisha papa okay Akoma 87.9 FM and Afe TV Akoma mu Nsem dwumadie no enoa na wo hwa wo sign 8 bie no na ansana ya ne power specialist ekodi nkomo no na meni nua bema Ishmael na edi enkomo ish Mame bra wo so o si ababa na ye friend sen ababa na ye friend Felicia Mensa na woni no eneko school na me bacho there be okay sabre no ye student na wawie na me na me ye student okay it's no ye den no wawie JHS all right sabre no won fie sen o ka kire me say na owo 20 years JHS me bacho no 20 years no wawie anano na so ko na na won so was saying then time na me wo 22 okay but now wo SHS me bacho all right enti ebra woni na twempra be efi anasa aboso me saying okay ebra mi hia na me no hia ase no endu boso me kura na otu kwan no enti otu kwan na osan baaye no na yesan ebeto aso no enti eno so krampo no emfanse de no say no yemfanse be afi baako okay enti ahyase no amotwempra ne de na mumienu obi abusua ne mu ho hwe me bacho me sister na ohuye na obisa me ho asem na me se entisa okay ana okatem se entisa ma me ma ne entisa okay Miss Study on Ohui. All right. Enti montawo tete na wotu kwan no wokodi efie be sen. Be efie miensa ko efie nan. Okay. Because that time oba kra na mawie SHS. Na wo ye adwuma. Patron. All right. Enti efie miensa sabre no okoye no wono kofa abema. And me mete ye no. Na won so wo ge. Me de no kwasam say enam say ono no ne oba me di kan. Ene no enante na me fa girl da. Oh okay. But no so afa be mada. Ono de oka me ne betena akiri no oka kire me se before so be hia me no afa be mada. Oh okay. Ma one no. To onu mom ni experience no na be break wo virginity. Me patron. I see. Enti okoye ne 3 years ultimate ya na modi nkomo mo frefre mo ho anase mo communication ni break kra. Communication ni break na me say na me wo school na me nkra phone nti ono so kɔ no na onkra phone but akire na oban na ye sign ebeka so mu no sabra ne dem na ye mienu nyina obia ensa ka phone nti ye ho na communication no be ye effective na chese mo nyina na mo wa agona so aduro ho a me pato da bi na me wo odan but that time na ye nyina ye village na ye nyina ye wo akem asabe de okay nti ye ho na se me makwan ana me ma me tem na me kase me kofie a ho na me ko ho na no so na wofo
ɛwɔ. Okay. Enti yɛhwɛ ebra okoba ye no a musan beka so mu ni genti adada yɛse ne so enye so na akua ne brofo din de sɛn old firewood simple lightning I just said genti adada ne so enye so na enti mu ba ye na musan ba beka so mu no emu nkomodidie mu no ɔka kyɛ so ɔkɔe no ɔkɔfa abrantie bi meboa me pa cho. okay na oni abrantie na gyae anase no oda so ene ne hyehye ho Ono de ɔka kyerɛ me sɛ ɔne abranteɛ no agyae. okay woni na gyae abosomi anase fie sɛ yansa na wo ba behu Ɛhɔ no one mami duration me so man bisa because na wo ho pere wo dodo nti wa misa no because no afa ne pa nti no nya ka sɛ no wo abrantie bi wo ho no oni na gyae no eno ano no okay nti emu ho no woni ne hyiae mini ne enhyia. woni na ana Me pa cho da bi. na ni wo si dan na ono benyinsi Osan ebesen kɔ aguna so aduro. Ti osan besen kɔ tena aguna so aduro no. Ye communicate anti ɛhɔ ansa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne kwan dɔ sɛ ɛhɔ aguna so no ɔkɔ ebota wo de kɔ ne sɛ nkɔ akɔsua adwuma. Bɛ na nneɛma ntutom nti na ɔwɔ fie. Ti ɔno ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne kwan dɔ sɛ nka ɔbɛwo ansa na wakɔ adwuma no ti ye bɔ no gui. Ti na ɔbɛsen akɔ akura ɛna ɔfa me nkyɛn ansa na mini no ehyia. Aguna so aduro hɔ no ɔkɔ ayɛ no okodi abosume sen wo ho a obefrɛ wo ɛka wo so okosua dwuma de na so no ko anda awo opɛso wo ansa wo sua dwuma kodi na sɛ wo ho sɛ ye afe me ba cho won kosa no no so mesra wo me ba cho de okay enti wo ba ye no no obɛda ayɛ me ba cho an no oba besia akɔ ne ma me no ho wo ekura no fa me nkyɛn wo oda ɛno no obɛda ayɛ I see na ofri wo no ba ye no a oni ne dada edi nkai no me pa che wo hunu nsakraye bia wo ba ne ho Marco ho manhu woni ba penfo na ada ho me pa che then time de na anam say mini experience bi anti no say bibisa ho kra na ma adwen enkyere me say ne mu nyehye emu kai wa adwene emu no the but mi bunu say normal ne mu ahye no onyem se ne mu ahye onko ade a ene ne onyem enti woni ne hia saa ba akopɛ no ene ode kɔ yɛ ɔka kyerɛ wo so onyem ana sɛ ehyiamu no toatoa so a ehyiamu no antoa so ba akopɛ na ɔka kyerɛ me sɛ onyem. And that was 18th. Tieshia on the 18th September. Okay. 2013. And Obewo 15th April 2014. 8 months. 8 months. To me ba. Normal. But me dream say normal nti no man fa nya asem. Okay. Normal. 8 months normal. Eno ka sebra na behu na busuafo na de kwoto wo manim me manko me ka kire ne se do me ayigbeni de bet minim aka mamre se yenye ne sa enti no ono na se ode bekọ ana se na awofo na behu no mefrɛ me a be se me kɔ se moba no ma hye ne nyinsa enti no de ombeka mo nka kire me de me ka se yenye ne sa enti me manye. All right, but ebra woni abusua no so hia ye no omo ka se wagye atom se wona wunyinsen wo mo de hye no de a ene etwen omo abehwe wo ma de ho no mante ase because one nyinyinsen ne ho achinyi ti se den omo ka se relax na wo mo abehwe omo bana mana wo ho no omo kan no me kura mante ase enti me ye se me kwa afira me be kwakoto mabusuafo anim se anamo mi se na matu na se na omo aka kire me enti menti ase enti me kona na omo san frɛ me ebisa me se enti se ba se omo behu mabusuafo ahwan ne hwan na omo behu na nansa me kire omo se o me ma me no ne wo ho nti mo behu omo. Okay, 3p garlic mix make for the ama wadro we natural yan fancy gaso ene yan fancy so anka na natural plant juice eka ho na edi agumo natural to say
wo no we be immune system no sugar level no was rebema na ba form kama wofu aye do asa no bo ada san ono no bia na che tumi abo ama wofu no aye flat pa stroke nyodwa ya de nyina da 3p garlic mixture bebo mode aye ho adwuma de ama wo ma waje wo ni padua no aboso ubenya bia to ba bia to nro bia anti se bibi kire wa adwene a wo frɛ doctor be kire wo mu was 0248928824 0248928824 Mami ma bills microcredit ene abusia santre bi ba ha mami ka ho nana ka ho baka ho nana nka so mu nyina ka o mo se yesi akoma FM loan etu o mo ba ba gibe na me se me je da metu sire ma me wo from your office wo na emom no micro yi bills wo mo na mind ene me ba sura me do mo number hours appeal na kire se wo anka sa mo from wo ankoji loan ni bi mo de ko enti no me the bills microcredit for number de ama wo nom wadawro ma upe bi e de aye adwuma hunu bills microcredit de won mu ya ayo Ghana card enu nti fresh 0596 920833 0596 920833 sika no kwaji a wo betua nti fa nkogoro medemase eye currency ventures akache ne yekọ Dr. Abu ano no ne nupa no ne agyan bo adwuma se konkoman fo agyan enu nti se weda ye was Zahara Mixture ne G capsules so Zahara man capsules so be ma wode boss so asesi anu adwun so nkuruma ne de no sanso na hindi herbal mixture ubenya bi bomadia na frɛ 0246 348334 0246 348334 baby eto nro bi aso ubenya bi ewo ho na emom no se de esi aka na yesesa bi aso se bi nyado se woda na afo a wusrota enu nti se wo ye be ma na che se wo was a best vitamin so wada egamo jubeli janko ba so some men's vitamin bad measure the capsules no odawroma unya bi enu nti no bomodi asase se wo wo nche ya oyo lawyer nti se de etie bia no adwuma de ba wo ankasa unsura kire so wahunu enu nti bubra na buhia na bibia tumi aye kama uwia na obi age ne tu na chese mu ana mokro no se yateka yade ani di ande na so yade bone pa ya chese mayawo ene sa yade we bi wo so a wo de ha ho na ne so benya Men's Vitamin Mixture ene ne capsules no wonumu a ye grenade to ye fro na gibu yam yade ni nada away fra 0240616061 0240616061 baby to nro bia no ubenya bi ato ewo ho na chese wano nma ba bi aka aye kama na grow fine emojadro onomu a ubenyi ne yie mese wo da wo ya adwuma ewo gya ho wo nan ne wonsa eta aye titiriti pa eni nyina da eye grow fine wonu mu ato a wontumi enidi a nonum bi eye ma ene memedro enu ti samonomu a mugira brane pa ubenya bi ato grow fine ba bi eto nro bia wo se ye ka no so enam na pa grow fine yo dendei no abomonde anso obegina no ugina nto ba akotonum wanhwe ya bepe bi akira kwan no na shorto fra 0244 596532 0244 596532 na ema wonsa enka grow fine emojadro no ebe na mami misa wo se eye bra na oba ne nyem anasa bra be ma foforo bi frɛ wo line no so no na wani wudi enkomo no sabre no na oba no anyi wawo anya san na wawo anya almost 6 months okay and anya won chan so no wo ye owo ma me nchan ibatwan all right 6 months ibatwan wade wo phone na ye call e frɛ e ma bi nso pa de wa mu nim pra twekra o yes eh wo kwa frɛ wo boy ya wo de wo boy phone na kwa frɛ wo boy like seriously na wo nim se dru ba bi oba say wo frɛ wo oba say phrases are the same line so ana okay wo de atwa me na memra ye ma me no e de ne so kakra na ye wie yo okay ye to aso na be ma no adoma kwa esan ye be ni say eye lady ne sister Penny one time akola omukom afase omukrum akola no koyare mom so mo gine hospital ho lady ne sister Penny eko chinchin wo suedro brono na guy no etiso no se wo hwehwe nipa osemasi eye the guy in question na nipa okosi ne so no bisa no se adan ana wo se one ne nua awo na ne nua no de nyins akola no ama be ma foforo se akola no yare na o yare nti se die omo hwehwe the right person lady no sister eye oba na won ne wo ye ne sister me ba twan na o hwehwe sa be ma no hwehwe be ma no
Yeah, ne sister na your friend saying. Ne sister na your friend no ni dia obi ade nim ne esi. Okay. What you say? Me ba twan. Yeah, wo betumi your friend na wo betumi akasa asem ya wo kan. Me nim sa obegya to mu dia. Na why na ball woman? Yes. Me asem na me pese sa afo no, me do me ba nipa a okosi ni so. E wo ho. E na bo mama nipa no obetena wo nchen e wa asabe de ho awie GSS e wo ho no wie ye no okọ vocational school so adru ho nti na ote so adru ho enti okọ ho no mi se o nipa simasi de o ya manifo nti e bia me si ni so a wo behu na ama me nti okosi ni so nti e ba na sa na nipa no so na me wo me ne no wo contact ti one time nkomodi die mu na obo mama ne na mu mo wie na oka chem se na mu mo sremia se ye ka e sremia me haide ni din ma no. Okay. Enti one na woto akora ni din. Me pa twan. What did to hwan? Akora no ma fa no anto obia. Enti we ni din. O din. Enti mo friend dan I dey na mo de wo no na mo de friend no kwadwo kwabra. Ya. Ama. Din a me de ma no ye Spendilove Abena Seiram Akron. Say what Akron you din. Me pa twan. Enti wo de neto wo kasa wo. Sa na me pa kire. Bia na be ma foforo wo ho. Tie bi kra na wo ma wo no anto akra ne din. Ebi omo de sa be ma ne din neto akra ne so ntira me bi sa say wo na wo tu ne din no nti. Ne nyinsen ni mu nyina akopem ne boso me nkoro de wa na wo hwe wa de. Wa na wo koyi ne free hospital. E hwe no a ekoduru enfie san ansana oba be ka kire wo say akra no kra no enya wo dia na emom na wo twen the right day now obeka de akire wo. Kopem sa kola nya 5 years. Enti wo hwe akra na akoduru 5 years. Patwan. Ana no eduru baabi no ahonkire nti wo breki. Ho de breakage ambam from nyinsa na hyasia kopem sa kola nya 5 years die. Breakage ambam mehwe no. Na baabi a breakage ne hyase se eba no ye bra sa asem no epie no free ho na breakages e hyase se ebem. Okay, na chese se no wabehu no se asa akra ne ye wo de asanya wo de nti na ne hwe no akwakoye bibia wo ho de ama. Okay. Ade anyina so na ma wo ba ne ka kire wo se akra ne nyode. Baabi a ono ka kire me se akra ne nyame dia na ye se me ma ka kire ne se if you think what I've done is not enough, you can do some. Me de asem we na me kan ye. And ono so chem say ogina sa asem no so. But me nim say bia or different agenda na say different nyina so dia aka kire me. Say ogina no o say no o pekwan aka asem ya kire me na. Yenti o pekwan o asem no ye wo say dia on say wo betumi dia bufuo kasa ai wo dia jan na akra ne kra nya oba eno ye bia abufuo bi but we no o say o pekwan aka asem ya kire me be na onya kwan enti se maka sa de ani ogina so aka asem no a kire me eni se akwala na nya me ba enti okọ me ma wo fo nchen akọbọ mama ne se ye ba bie ni omo nchen hwe abrebia no asem se woti asem ana se wo hunu bibia ehwa no enipa kora asem ne fa ne ho no na ewo se o ma ne hunu ti se ebia wo get ne sister fefe ya ba betra we na wakwa hunu se woni be ma bi gina ba bi fefe wo mo ano ehwa no wa approach no ama na hu se wo gya ne hokọ na wo be fie na wo ka obeka se oboa obeka se fair evidence bra time girl no e boy no e frɛ wo na wani wudi nyinsen ne ho nkomo na wo dane wo ho se wo girl no nua no waka so se ni nua ba ma ne wo de a ene metumi ka kyerɛ wo ene ofri wo ba no na me ne nyem na wo ba ye ne matese wo de be akra na koma ba ma foforo bi ama wawo sabre na woni boy no edi nsan nkomo no why na wo ka kyerɛ no ubi sa girl no wo ka kyerɛ obi ye kyerɛ nko asem ye abenko nipa kro no ebetumi akasa mpamre bi sei wo kan mako ehɔ ne me nkola de ama me ye ma bisa no ɛna ma mbo obi ama ne me tinke sɛ me haide na me ma ye nhwehwemu senkasem ni sei ya na wo kan ya nka bra mu kohyia mankrado yi ya we ka beka sɛ oh boy no kra frɛ ye no me bisa
obey but a check and as somewhere see na wuko yaba and ye bet to me crack as say crowd walk ware for and wound himself bet to me saba na won't ya crown one per se wo be hwe wa de and a girl no so asabe yi atomu sa crown in your de and nti wo pe bibi agina so so what about who din kan kan ya eno na man crowd nso ebo asem no egu ye no okay Obabra Oba fefe adepa mami na pomo Erade adom na so nyame adom me ho ye papa eye haksa mesha no capsules no kwase o satan fo pa ye na be ye ne den yade ye o mo nsere henru ha ha dwene o sana ne ti ado angoma so sunya bia ho beba o kama se ugina brane no ewie so de watwa no yopo ene na jai wege ne de meba bese tu na wa wutu na be hitire ho am ya wo fie o awusia yemi ho akwa babio memra akoma mu nsem dwumadie so na awie ye ni a woti yenka mpanimfo a efree hack healthcare wo mo na ton all satanfo dry ye frene se hasa capsules ene ne mixture wadama ene de yade ye o ya papa na mesi nipa wo ho yade ne kranya ma ye no abrabo no chekehwe se wa wo hwe o yade kura nimu no cheki abrabo ne hye se sen ne nipa duani mu esitie na yade asaba beka ho enu nti na wie yesre wo se wo yade na doctor confirm e de ama o se eyeyefunu yade na emomo abodin se ulcer yade edru a ebetumi aboa o na eyi sa yare no de afri wo so ampacho ye ni yedru no enkonkonko so yade ne so wenye management asem ni bia pacho we ye de etu yade na se kudeku a emebie mediama wo na wetimi afa ho adiama neoma etumi ahye ye enu ti awie mepe obi a ose wono de na wo jare na yare o yare ne nso yese eye ulcer ena ulcer no atena ne so emfie bebra enkom se nipa no na mepese me ne udi nkomo awie bi sa se no how far edro ben ena wonom ye ena edro ne so a wonom ye no mepacho ne din be ne gu ho doctor ben ena de se edro no ebe adwaman so ye de ne de nye omudie ni bida we ye de nyame ahira so na ehama nu brane nu tanso akomu a eye adwuma se nkonya ulcer edro we ye kan ne se eye ulcer tanfo edro na no doctor amfa nka din ne ho edi a on de na edro a wo de be adwaman so no de to no eye haxa capsules ene ne mixture na wo mo edro ne hunu edro ne so mfaso ene adwuma eye no no mode tamfo no eso so ma yen na chese ulcer no ebemu a na wunya sa edro we ya meka ho asem a bedofo so obesi wotawa na so yi anim a kire sa nipa ne sa wo so nhyada ncheke ne sa enti se ne atamfo hu wo mo ho a wo mo ye no ene chie kakra asen wanchi ni ade no sa pepepe na esan se ulcer ne ye edro ne tamfo nti ekoni peduamu a no mercy won favor no enhwe nanim se emre bi wo ye bi maamio aha se adwuma no enye eko straight ewura ni padua ni mo na ba bia ulcer no eda no se ye gastric se ye duduna wo sofigi ase ho ahoni no ekotu na sidekudeku edifu ni padua mu a enya de se ebesan so ababiem empempi me de tu anim se aya na nkrofo etai keka se ulcer no mpacho enu edura etu ase mesese wote sa asam na wasese nipa ne se hui esan se oni edro de wo edro no ka kire wo se wono ne edro no wode ma wa ulcer no manage no etu ase e de free honom na obi nso tenchen se ulcer ne edro mpacho de ahi bi na abeto enti ye ka kire se ma ko se ne sika ni honom abrabo ni mo ye den papa na nsen su to na ton so fam ne de enya wo ye enti mesra wo kakra wo na wanya ne nkotietie baabi emo obi ma me kasa me wo ulcer edro na emom eye de manage ni bia management ne nya adwuma wa ha na emom de etu ase deku no ene ye kamfo no e de ama se wunya binomu a se de etie bia nyankopon adaromenti obede wo ho e de free ulcer ne mo ama meko no watumi adi spicy foods no watumi adi
na wankasa nso nipadua no etimi aye fe aye kono ede ama enti awianye ni ne tintini bia ka sanse edro no ebeje wa we no eya trema ti de ya kanini na no unim dada na emom de ye hwekwan ede afiri wo ho eye gidie na mo wa wo betuo na wo de age yen onsa tamfo adro ye friend hasa capsules ene ne mixture ni bi anom na wa ba beka adansefo no eho ye pe obi a yade no atena ne so ache na wa no yanu mufu adro yi bia amwa ne se wadama to capsules ne baako na je mixture ne baako pe efa ka ho ne hye se wo mo edia dance no wo so won friendfa dance ni bi e ma na enti wei eye nkrofo a ye se also no atena wo so ache na wano no mu no ni bia emfa hono mo a wo de afagidie pa na je capsules ne baako pe ntododo baako pe wo je capsules ne baako a na de mixture ne so baako aka ho ebitu asie kura afri hon medro no wono mo maboto ni nsiase ansa no wahunu sunsuanso wonom na no pa enumre no na te se ensunsuanso na fiase a eyi ne ho adi ewo ni pedwe no maka cho se yenko aye dro ne etimi de yensase yebo eka cho se wonom a enuane a yetuatua anyway no betumi adi wa bra osa no utu ase de afri ho nti ene no entina ho mo obi ntua wakono de aduane a wudie na makonim ne nwunu bi ne sende ni nyan bi ebesia ya afa etimpa cho pemeko na di meko wudidi ama mekonkom na entumi mu ama aduane no mo na wati mu de na me wa onsa ne asimi ni meko ena me ni spices na wo ba bia what kedro ni jene ni na ka spices na ye ka ho asem no ho tinya spices de wo entontra mu ya de nya no akekedro nso ye spice ena jene ka ho enti obi wo ho akekedro no kra woni ni wanya jene na ne wa bom beda ye dan amedofo won kwan ebeda ye de wo mo sa na ho bo mo fie na medidi a wo se aduane ni obi wo ho ayinim akekadro ni jene nim to de serve a enye ye mepa chaw edro no nya binom a spices we ni nada ne ade na yetuatua no obetimi adi ne dudo mama ho ato sanse ye nim niema pa ye de ahye ye edro nim ti adre ni din ebiemu fama ye eye hasa capsules ene ne mixture said ye drone city pepepe ene da wonua tv na wo hweso no me pa chaw se wontimi modin na wo de wo kwa aka chom so mama all satan for drone bi ana twato phone so na ne auto adro no kwa no ayi ni sei na wo de a kire no obeyi bia ma wo bo no so eda phone bokwa wo bia ebetumi atobia ma bibia aye kama wo ba flat time no ye mfa nko ba bia heaven wo bia hyejala bia obi ankonko hwe obi afu se de etie se de shanti ire hu ne didi me metie ma wibo pa hu men ka chem se no wafusim me pa cha mami ne di enti wa ba didi na me ye flat time wo be wie na ma ko si na meboa wo ene de che se body ne ka ho me ma ya monti ase se me ye nipa kese efro ne ka package ne ho nti wontimi a na be ye ya na be ye no fa pesi bom na se we mi akosoro sa na wa hu kwan mu ti wada ma munya ye ne ni di wate enye sa osa yade no so mu a obeto ye adro ni bi na se no so koba ne sa na ha adwene manager wo je so a wonim nsem wo je so a but for Friday number any enkuyenim na any doctor enkasa enfama ma ko number na ya agege ho ma me a 0240 23 83 10 0203 822 855 ma ko some dem ba menche because the drone na beje wa eya trema tinye kasa be kasa so ye mframa nti wadama tobi ma ye na wotwe ye hye okwan ba bia wo bia benya biato wo ba pemfo de wo ma kodenufo ene de wonya mfinhyedum yenu monka wonye ne kasa koyeyi na emom de akane ni na wo betumi anum bi hasa capsules ene ne mixture medaso ba fe nya menhia ma Abraham eda se aha eya Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsem dwumade no eno ana wo hwe na wutie no na medin ede ma course asem a ye ka nyina ene se abrantie obi edino edinawu no kwasem se obi di na obi ba ena eba be hye ne kon na yen show is se wo ankasa wo hwe akra na ogina ho no ni mfumpi na tukọ na nim na hwene na no wo sew ana wo se busuani bi ma akwala no ene me ni mabusuafo de won se yemu bia won se obia wo ba bia wigidi ma pa okay ana aside that crampo no e bia lady ni na minnim na busuafo nyina but
kakra da menim ne de akora no so nse omumu bia but omo a menim omo omo a menim omo de menim omo but omo a menim omo no de onse omumu bia na woni be ma no so di nkomo na wodi akora no mfoni Sunday no wo se we de ni photocopy patwan I see na ebra wunya hunu se akoda no wodia se nya wodia wo so adwere ya wontanta na wo kwaje akoda no akohwe no eduru ba bi na sa ne papa pansu pia obayende Marco enam se matimi agada this information inti se me kwaje akola no eye boapayo because minim se mitu sana mo na o me prevent it. So person ye DNA me yes me gi akola na minim se dan a o me prevent it enam se akola no enya me die nti enti me yes se no because wo bi nso wo a wo hwa akoda no e bia ne se bakoye mema mienu Marco sisi a me no ka sei last week Friday twem na me to me bedin me ma me no e baaye na information a me ma me no bre me kire se lady no ene abrantie bi abakura ho se abrantie no ene akola no ejina ho no ma unhu difference I see enam so ma me kura se okole ni sister ho ekobisa no na me ka se wo kranka wan kobisa no na ne sister ne se ono de onim ho hwe de onim ane se akola ne papa ne Ishmael na wama oba na te ase se wadwere ye ontantanti e bia wo pese obeye DNA ye call me ka kire no sometime ago se me pese daachi bi no e be DNA no se emfa ne ho ti ye call social welfare ho krampo no me kan se de wi ane me kɔ no ma dwen mu entenementi no me pese ye be DNA no social welfare ka kire me se me fi se me ka kire mo se obi eklemu se akola no ono mo se ene sa na ti da nipa na en be show nanim on se nipa na nkasa ba be show nanim de bibie no ma me meka omo ne be ye adwuma bibie no abeka nti koso na hwe obi ba enti omo twa 4.5 ma wo social welfare me pa cho bo so bibia na wo de ko Marco no kasem ne se free ho no me so me prima Akoma sika no free ho no social welfare for up to now omo frame up to now me mpeki omo call e ba sa no adwen ba me trimo ho se Marco wo ho me wo ho mbachwan adwen ba me trimo ne se Marco wo ho enti se me de aba mo nchen na mo ntimi anka ma me a me kokko hwe Marco e kira kwan okay enti free on social welfare for e frame a omo frame to aso 3 times man fa free on omo ja me frame any free on so send akra ne no kwasem free ho no me send omo frame se wato book bi wo school e na ne printing fee me send e no wie ye no me send we dia o school wodi wani ehun akra na nya san me de mani hu akra no I am say 3 months. Be 3 months. Or eture bi akra ne wia ne ho frɛ o da wo ho te sɛ ne ade. Na kola ne de na ofrɛ me pa until say ye call social welfare ho baaye. Na obɛfrɛ me ka ne printing fee ne books. Na me send this kan ma teacher ni no ewie ye. Enu achi na me frɛ no, me frɛ ne na line no akola ne pick na me ka chen say ma send this kan no. Ama teacher ni no. Free ho no besi ne on frɛ me bi. O ma me no oda so Ghana na o sa ko Egypt. Mama de matese oda so Ghana. Okay. Eye ba clinic no no. Na che se wo a wo hwa ye de obi ba na ebre wo. Me pa join. Wo a wo hwa. Me pa join ma. All right. Glaucoma e de se eni yade wo a wo dim se eni ye nipadua ka ne ewu. Wani tuatua wo kra de na hunu. Na ebe ye fon enu nti wada woro ma ebie ba clinic. So for 3 days so for rasta o se bomode ana bra. Na obebo papa amuani no che se ehuna de ye se kroje enu a che no stroke and answer prostate hypertension and kidney liver and ho atoche ma tutumri kama na moto na fu ani kire ebie ba clinic na sade etie bia no obebo na obeba nti oba so for rasta obehu no obo adwuma papa agbojo ba clinic ni o ultramodern machines ewo na ego nti wodi machines we no ya de wugina so ana enu diagnosis na ahweba bia yade na kohinta na kire se yade ne nie moma na dro we no onyanom ya na che se yade no wadwane na mro mumrika ono na ekro no obi o na che se wonam nsan yade nti wodwonso a no wa fe ne se de oka homa mu soro utumi nsampa ya no de dwonso so de was a wodwonso a utumi fili pa akwesa no pantwi mu neta ene se otwi mu anadu aso se
ɛyɛ asɛm o ɛne ɛbɔ o ɛyɛ no korɛ ɛno deɛ ɛyɛ no korɛ anɔpa ntwi mu woyɛ da wotwi mu ɛne ɛne no ano no nti wodeɛ bɔmmɔde anam akɔ akɔdwa bagrɛ ne ke na gyɛ sɛ yɛ ma obi Kumasi de kyɛm so may 5 old insurance of agency no oja wasɛm frɛ 0553417752 saa na mo no menam saa na meteɛ woyɛ da yɛ nsesa yɛwɔ mpa ne yɛnyɛ yie 0553417752 ɛno ano no gɔ so efi no ahom adaka fie ɛno maka kyerɛ wo no wodeɛ bɔmmɔde a wodi hyɛ na wudeɛ ɛya na nso so wodi hyɛ bi wu na sɛ wɔnsie ne yɛ ɔpɔn bakora ho wɔmfa so ɛkyɛn no enti wodeɛ ne sɛ wode ho contract no ɛbɛma gɔ so efi no ahom hyɛ date na mo de bɛyɛ yie no deɛ aka nyina da ɛyɛ wɔn ma so die ɔmo wi agye wɔn nsa wo wi a na ɔmo ase aba abɛsesa nkonya no de ama bibi bia ɛfɛ yie no ho bia no wɔn ɛbɛyɛ ɛde ama wa animonyam hyɛ ɛbɛbɛm o yɛ wɔ ɛde na apɛsɛ ɛbɛsɛvo wase a yɛbɛ no aduane a ɛde abɛsɛvo asafo wɔ bɛn labor wɔne nkade koko board no ɛna hwɛ ne mu uduro na ehunu kwane a yɛ bisa nkrato frɛ 03220 06221 03220 06221 and now 0243 737457 0243 737457 na kyɛ sɛ yɛkɔ yɛnim na ɛyɛ TIME na kyɛ sɛ TIME ne yɛ time hɛba mesa no ɛne ɛmade deɛ hunu a na kyɛ sɛ wɔdwane no aborɔ mmirika nti wɔnyamade deɛ awodeɛ no ɛyɛ time hɛba mesa time HH mesa no ne capsules no nso deɛ yɛnom bom wode mesa no nom capsules no a ɛnam nsan yadeɛ no away ebisi immune system no nso enti sɛ aduro wei deɛ bɔ mmɔden a sɛ wobɛtumi ama anaasɛ ayɛ hare na wakɔpɛ bi atɔ san sɛ ɔmanfoɔ afom agusu sɛ bratɔ wobɛnya bi wɔ hɛba ne foma so hyɛ obi a mu frɛ 0244 417669 0244 417669 na ma wɔn nsa ɛnka bi na me nua bɛma ya bɛma na ɛyɛ ABA no kwasɛm ɛne ɛni deɛ one touch yɛsɛ batakari adɔso yɛhu kramu pa nanso nye moti aduoso nso yɔnko na sasabon sam obu akyekye so ɔte ase nti ɔmo dɔso nanso so ABA damufo yɛnkɔ ABA Herbal Clinic na wɔte yɛnka ɛnɛ ɛwie ABA Herbal Clinic yɛaba de ama ho sɛdeɛ yɛka na ɛyɛ eniyadeɛ ho asɛm ɛna yɛba bɛka menim sɛ na ɔtwɛn sɛ obɛhu sɔfo ata esi ama na ɔkase yaso yɛwɔ hɔ abɔma nti ɔsɔre a ɛnyɛ yie nti ɛba ne saa na memetie mu na mabɛkasa enso na ɛsan sɛ ABA Herbal Clinic ɛne yadeɛ bie sɛ bi na mmom ɛne ne yakwadere wɔ mu de bia yɛka se ɛni na very special so wanhwɛ yi ne wadwen ankɔ so a kɔpɔm tama w'ani bɛdum no ɛna abɛhu sɛ saa na m'ani na nka mehwɛ so yi a na de bia meka se ɛne yadeɛ hyɛ aseɛ bɔ wo nkaeɛ na mmom na woma wadwen nkɔ so to bon sa ahyɛseɛ na ahyɛseɛ sɛ ɛporo nsuo ahyɛseɛ sɛ ɛyɛ kɔkɔɔ o ɛkeka wo na wo posa na sɛ de yɛni kɔsua ne teɛ na ayɛ sɛ wo phone n'anim wɔ hɔ no bibi kakra twetwe anim a na scratch bibi kakra twetwe anim a na scratch fane sɛ saa na w'ani kɔsua ne te nti dan de nyinaa wode wo nsa atwi so nyinaa no wode mark sɛ ɛtoto ani ne so afei ɛbɛduru baabi no wo phone n'anim wohwɛ a ɛnyɛ yie agye wakɔ ama yɛasesa anim ne de ama wo ansa na wobɛhwɛ a yie saa pɛpɛpɛ ne w'ani kɔsua no ɛteɛ nti bɔ ho ban abɔkontromfi sɛ ne suman ne n'ani na adeɛ ɔdan ne n'ani nti wo nso a wonam wɔ yi ɛwɔ sɛ wobɔ w'ani ho ban na wo sɛ ahotɔ no a wopɛ no wo nsa aka ani na sɛdeɛ ɛteɛ no saa pɛpɛɛpɛ ABA Herbal Clinic aka kyerɛ sɛ aba de ama wo yɛn ho surgery nsɛm bi anim operation nsɛm bi anim ABA Herbal Clinic yɛ ma hwɛ sɛ fa so wɔ ne so yɛ ma wahwehwɛ ne wɔ bia ɛyɛ ndubena ne amban kohini ne abena yɛayam ne te sɛ adusam yɛ de ma wo wɔde kɔ akɔfra aduane na adi ɛne yadeɛ mogya mu yadeɛ ne yadeɛ etre mu yadeɛ nti mimi hu akɔla 10 years 7 years 6 years yɛde ne bɛyɛ na so yɛ a question na ya asɔfo atadi kan bisa ne sɛ ɛne yadeɛ wɔ abusua ni mu wobon sɛ no ma confirm sampa because akwala saa deɛ ɛyɛ a na yɛ very rare ɛnhyɛ da ɛnyɛ bebree sɛ
okwakofa ni yade saa ketwa saa da bi agye sɛ ebi wɔ mogye ne mu ebi wɔ ebusua ne mu nti eni yade e mogye mu yade ɛyɛ tere mu yade nti obi eni fra wɔ ne fie deɛ ɛbɛwo na n'ani mfra ana sɛ n'ani endumu kra no oyɛ dan a obenye ni yade nti mo sɛ saa akola no bɛ start sɛ ɔhyɛ glasses nkakra mesro fa ne bi herbal clinic be gye ndro ni bi fa kɔfra aduane na di ade ahotɔ no ɛbɛbɔ gye numbers na fra 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 kwada so adwena se market na cheaper na yebutu domahin ko so de yeben apia kubi coast on Tuesday market on ma obehu ye ho last week make a glaucoma ne cataract ho asem na ndem ma menka refractive errors ho asem kakra se me kan refractive errors a said ya mede phone ayem fato ma me san fa phone nyem fato obiem se o phone camera no se ye na se wudi twa de to de biatim sa se ni aye black kakra agewafo atare na de paper phone camera ne kakra nsa na wetwa saa na ene tie ene ne duru mpempen so bi enya problems ahodo ba ko ɛyɛ sɛ obi wɔ no ma adeɛ wɔ akyira ohu ɛno ne yɛka no sɛ far sightedness no anaasɛ ɔyɛ myopic anaasɛ ɔwɔ myopia nti mo sɛ nipa bebree adeɛ wɔ akyira mu hu agye wadwe n'ani ne kakra nti ɔsɛ wo deɛ w'ani nya na ahyɛseɛ no ɔmafa ne normal na adwene ya nkɔ so obenyine obedi 50-60 years no na ɔde akɔhyɛ nyini sɛ ɛyɛ nyini na de aba na mo mɛhyɛ aseɛ no wama na adwene ankɔ so Mr. Bawe PM ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ enso emfa mam sanso yɛ obi wɔ no ma adeɛ bɛn ni pia ohun ne titiro yɛ papa nom ne yɛ maame nom ebu ɔhwɛ phone so a na sɛ ɛbɛn no sɛ a ɛbɛn me ɛhyerɛ mene dodo momfa nkɔ akyi kakra ansa na wɔhu ɔkan adeɛ agye watwe book ne de akɔ akyi kakra ansa na wɔhu ɛno ne yɛka no sɛ wɔ presbyopia na sɛ ɔyɛ presbyopic presby abemu ha nanso ɛnyɛ obi ɔkɔ presby asɔre dabi yadeɛ ɔyɛ presbyopic saa yadeɛ na ɛhyɛ aseɛ wɔ nkɔla mu a yɛka sɛ wɔ hyperopia nti akɔla bi bɛtumi akɔmpleni wɔ classroom sɛ me bɛn board na mehu adeɛ ɔsɛ wobɛn mu na wonhu na wokɔ akyira wobɛhu ɔkɔ akyire nso wobɛhu ɛsan sɛ ɔbɛn adeɛ na wobɛhu sɛ na nkyerɛeɛ na yɛ blaa bi wɔ ne so na mmom ɔkɔ akyire a na afei ezumi ye de ama ɛno kyerɛ sɛ n'ani lens ne ho atɔ kyima te sɛ deɛ nkanka ne otwa di amponyankopɔn de ma ne nte saa biem Mr. Babe PM ABA Herbal Clinic ne yɛntu aseɛ ɛmfama ma mensan fa nkɔ glaucoma biem de bia deɛ nti ɛkyerɛ glaucoma mu ne sɛ ɛnɛ glaucoma yafa ne sɛ yadeɛ mu tipa eni yadeɛ mu tipa yɛ no woyɛ ya no wanya woyɛ ɛsan sɛ yɛ pressure na saa pressure na yɛntini de bia me sintini bi da adwene ne mu yɛfrɛ no optic nerve ebo ama adwene ne ne di nkita ho sɛ pressure ne nya begina so pɛ na akɔfa glaucoma yadeɛ enso de abrɛw nti wo sɛ obi glaucoma etimi akyɛ wɔ ne ho yɛ papapa me sɛ glaucoma yɛ oba kɔ yɛfrɛ open angle glaucoma saa glaucoma wɔ ne yɛfrɛ hintefry no ɛno betima de 190 mfie du na empie o wɔ ne so yɛ nti sɛ wo 20 years 30 years na sɛ onya saa glaucoma wɔ bia wobɛtumi de 60 years 70 years ansa na epie wɔ ne no so nti wadwen bɛba so no so yo doctor sha ase nkyɛ mfie no manyi mfie nsie ni edidi tiri ni mu akyɛ ayɛ ntini ni mu adwuma akyɛ nti epie ya na de kantan ne ba na edumani no saa tam so obepie na honam na yɛ mmere nti afei odumani na simple kra Mr. Babe PM ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ enso ɛmfama na ma menka sɛ yɛ clinic yɛnyɛ pharmacy ana yɛnyɛ drugstore obi timi for sɛ momfa ndro ni bi ɛma ne yɛn sɛ deɛ me kyerɛkyerɛ yadeɛ ni mu no yɛn agye waba ya diagnose wo yɛhu yadeɛ na ɛha no ansa ne yɛhu aduru a yɛde bɛka wo yɛde ka wo nso a yadeɛ ne ifiri nipadua nim na akɔ sɔfo ata sɛ ɔba yɛ sɛ ɔba bɛboa nipa nti ɔsɛ ɔne ne deɛ no oba sɛ charge 100 cedis 200 cedis 300 charge bi de be ma obi o si chemu miensa tuemu baako gye eduro ni bi kɔ start use one ka sɛ eduro ne na sign de obeba nti sɛ oba ABA Herbal Clinic nipa 100 na ho a emu 50 ye old client o mo sign ba be gye eduro ɔkɔe na enye ma na anka on sign emba bi mu gye ya numbers na frɛ
0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe enkomo sanso ne your angle closure glaucoma wo no we ye de tipaye nanam to bo nso bu wo no mo ne tifa ahyase se e pai no de dede aba begina na som eye eni yade glaucoma yade etime de saa ne ma ne nyina eba ti so wo glaucoma de ABA Herbal Clinic na obeba sanso no obi wo cataract ete na meka ho ase me se ete o mu ahodo bebre nti emfra se me wote mo fa aduro ma na me da bi ye wo ete eto enini mfimfin ye wo ete eto enini lens na chi ano na se ete wo enini lens na chi a doctor se ete da weni so ma me ntwen ma ni nyini ansa na me yi de efiri wesan se wo tire ni mu epie free tire ni mu na aba kopom tama tire ni mu de ye be ko no weni so anya de abenya ho toba da ano so yetime ko ye o surgery yi ye obi ye friend after cataract esan se tire ni mu de ne yanka nti no de weni so sign be ba brawe pmo ABA Herbal Clinic ni into as informal yade miensa we uwo bia wo ye den ya wo ni yade diabetes hypertension na stroke yade miensa we wo ye den uwo bia wo ni yade nti obi a diabetes se ni mu ache bia o se diabetes na kofa me ni yade de baaye obi a hypertension na ache bia no o se hypertension na kofa me stroke kra de me pese me kan because obi a stroke ache na ache bia de do no many efa bebre no many efa because ye ntini wo tochima I just said ye lay cables at the makania no asan se cables near connected in sana internet ye intini nyina ye connected inti ade etime bo ha ne nsa baby but it say baby for ye wo ya ye intini enya kan intini ne pe brabe pmo ABA back ne unye dry ye de be kam ye no de bo ba ko be kum na ma me no ye be kan stroke ye be kan hypertension no ye be kan diabetes no na afi ya kan eni yade no ama ne nso efiri wo e de abro diabetes no ye high blood sugar no ekosai bibi wani ne me friend retina enya sai ne pe ade abon so wo sai ade we be fluctuating of vision into wo no mabon se wani ne tiko na aba obetimi sori na po mo ade kama afa ebedu awia na ni so aye ne wisi ebedu anwumre na san aye kama obi kra de o se line bi da mani ne so tuntum mienu e da mani ne so wo de wu hu but ono no so o hwa ade a ne vision ni mu ache be mienu ana miensa ansa na ode hu ade e no kire se wo sugar no na akofa sa aye ade na ade abro kwada so adwenase market na chipe na ye butu kwada so adwenase market na chipe ohwa na ye butu santase run about to do one ma ha ho mfa kan koso for live bi santase run about one ma cars one melody etwemu adwenase market akache nzo besi wo adwenase market omodo beba mo nso amofesi so for live for agricole mo seka so ede wo beba nti ABA back nti ya de bi yesebi e wo no mampa wa na ye adwuma wo de kwakofa ko beans wo mema na emman infections awodo and so wo de kwakofa ewo enedi unya be pmo na so yepe ye tu wo yade na sekra ema na efiro wa hye lens acha obeyi ede ato wo no mo nti bra na be pmo ABA Herbal Clinic na yensa weni yade na informal numbers in the general for 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 Nani ABA Herbal Clinic atwetwe nkomo ABA Herbal ne ajo sese nyamensa nyamensa wo mampa nyamenshira pa Akoma 87.9 FM and afe onua TV bemena okay nti sese opase ya dem ma me pese ka mubua me na ye test me hwe se eyampasa kola na ye media na se enya media mate na fa wano essence hwa ema me nti ye beto aso na ya frɛ ba no na ya frɛ na busuafo no enu nti twɛn me kakra na me ntwa me ho emra sisi ameba abedwafo ebebe na pomotisi nyame adom me ho ye udin e pato me din ni Ishmael Akron okay Ishmael free hin ne bae me fi Akemodan ne bae e hwa na wo firi ukroma ne ho me pato David nyanga sam ya igbeni o ya igbeni okay Ishmael awie e wo Akoma mu nsam dwumadi so we de me baya me nkra no bone me ne the year 2014 ni lady bi awo na yantena yentema atete na awo na chi no anase me ne ntem tete achi no
asomdwe di asomdwe menye bi up to now any saying ni say say akola no me dia momfa no mame omo say omo mfa no mame okay ntichirechire enumu no said ye ba okay wo chirechire mu said ye wo ba ase wo ne wo de start secondary school wo chirechire mu saa to said ye wo kai de wan kai kra nwi a ye ka setwen no ni nyina wo beka wi ti start mame me ba to mame da se man ashashe nyina ne say ebra me share lady no me ni nyina free kro ba akum wo kro ba akum ti mi hu na me se ne pe oje penie no ona oka kire me se obetu kwan na mum ba bia okone da ode betu kwan ne de onim that times na me was secondary school enti ye bie school ma me koye ti me free school mo ba na ampa se watu kwan okọ ti me bisa mu no na che se okọ kasoa ti enam se na me ni phone that time na no so any phone nti yante ye ho nka for so long kwapim se osan bai na me so obeto me ofie na yehia na okoye no metete nsem bebre a kire se baabi owo no akofa be mafoforo e wo honom betenam se na mentene nkanti me so mama madwen ankoso obaye no me hu no me bisa no na ompese obeka but me boss no oka no kre ne kire me se nokre enam se na ontime nkanti onim se ebia na me so mato madwen e wo ne ho na oye se na emumu no wa free hontisi no ne guy no ensan eni hobium ti se enha me dia ye nto aso me so meje penie inti that time no oye se nam se onko ka aso ne biom nti no si okotena ne branchen ewo aguna so aduru ti na me so nam se na mawie school nti na me kira de private school ewo Akoma ti okọ ne branchen ewo aguna so aduru yedidi nkomo ne ade efre na yedi nkomo ti one time ana ofre me ka kire me se okusu adwuma nanso no ne kwando awo nyayanka obewo ansa na wakọ adwuma num oka samantia se me bisa na na obi a okusu adwuma de denti na wo pese wo ansa na wakọ adwuma o si ohu omo a omukura kwala ba akwa ansa omusu adwuma ya na ye ne fenti no o pese ono so onya ne sanka ope ti media me man fa asem no serious bia na me de ibogu ye nti o man na one time ofre me se obese akọ ne ma menom ho ewo ekura nti no obefa me ho na me see you nti ampani ampa obai ade chin na oto aso kọ ekura ti ekire no sabesen kọ aguna so edru ti omu efre hu didi nkoma one time one ofre me se onyem nti sisi no di abano no nti yenhwe de ebeye msi saa o se ai na msi okay mate no o ka atre me se ne menkọ ekura na menkọ bo na wofo amane se de abanie na me ka ten so da bi amamre kwan so yenya ne saa enya me na ese mitu saa na mo no na mum se bia wo na obekọ akoka anase wawofo anka se hu no mo fra me bisame a na de wo ho no maka nti na be yanka wo mum fakọ ana okobo na menim se bia okọ na awofo na ne hu yo so no na ebo momane o nti me wa no mo frɛ me se ne papa se ohia me ne bra pani na frɛ me se ne papa se ohia me ne me adi nkomo na me see you ti so like say share weekend ana me koye no me kɔ mo fie no mo se omo kɔ afum to mo de nkreja se me ba me mbra afum honom me kɔ afum honom ana omo bisa me se omo ba ne se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no me din na oboye den na me wokafa ho ana me se we no kre enti eya mea ana me se okay se sa na tie dia omo ni mi ni hwe ka me nkɔ na omo behwe omo ba ama na wo owo wi a abofra no media metima hwe no se me fi se me hwe no so a omo behwe omo ade ti omo ni mi eni hwe ka omo ma mawofo enchen eni mo be ka hwe enti no me nkɔ ti manti ase nenso man ka hwe nti me kɔ na no mo frɛ me se omo san frɛ me se memra ti me bae no omo bisa me se ekoba se omo ba mawofo nchen a na me se na me ma me ne papa afiri mu nti so omo ba mawofo nchen a hwan na omo fa asem no embeto nanim ana na me se okay me nana be ma wo ho na me ma me kuma no so wo ho
me sister so e wo ho nti no omo fa meto omo anim na me kɔ na me kɔ fa aka na me kɔ odan ti me ho na mabusuafo frɛ me sɛ memra fie na na FM na fe Onua TV mama bedwafo akraba Pastor Julius akraba I'm just so na ekwi akraba Pastor Julius yɛhwɛ Ismail o say no panchu mo ede nsɛm di akyire o adwada de oba adwuma o de nsɛm papa ade bi wa yɛ sa matie anopanchi mu ne ta de wo beta ende ɛyɛ sa ano ha na kyerɛ doctor bɛ kyerɛ sa oh sɛ no de ana de nya doctor sɛ no ene yɛ juada ya me abɛ kanzem ɛyɛ normal ɛno de obi ɛno normal ate ana sɛ anopajonso ujonso ɛyɛ da ya Ishmael unsa no ɛyɛ na toilet de Ishmael friko ba so na ba nti wuchu mu ne de meka Ishmael friko ba so na ba ɛyɛ na kanzem ma re aguna so adru okay yo ene amencha na ya o be Sanjis Laundry Services we go to ya chimo no na be sia ni bibia o de okwa Christian service wa no ma nioma mienu pe na make because case we beto aso on say and the young girls no o my dwen say de tie bia no o nyensen a baby o de be fa de ono a be fa ne kwan afanyansa kwan de akọ because there is no way say me kramenti bi da sa abaya bia anyensen abeke me de me kon do se menyam ma at me age no say etofa wumpo a the next option say me kwa yes but so because me kon do se menyensen na ba kwa nyensen de it is never true enya no kore ma me next year can say social welfare for omomoaye mama you see I thought na ye adwuma ya ho what the say comment we make asa de obi age o madwuma ye but mama hwe say ye de asem abra mo anya mo asem kra asem be ka say ebi kwa munye die no say mo twa kade ama no it is say na wan tu ya no you see some ye nipa anya say nipa be logic complain na no na ye twa kade ko ne ko tua na say bi nipa no wa jimiti no o so no wate no de aba say ye nya na saa o say onu aboy no no a ana nka wo hwe akola ipa ugina hwe na nka wo hwe braya na wo twa 4.5 anos onkotua oh mama ye nya saa wo ye authority ye mra wo nsem ye ti asem ni mu na okay brame na so wo nyi ni dia ene ade na wo nyi die ni na ye hwe say ye oba na nya oba wo ye die na we na say bo na say ne ba na ne de wo twa bo ama na dia ene ye obi na mo ya dwene but I have to say to me nti ena mo de ahoma hye no kon ana say eye dia ma ye nyenwie nti ye bepese ye bedom sukwa akwakodu ase na afia to so afiri ho me da say agria na pastor de wo kan ya ko no kra na o so receive ye mo betumi aka ache ne say fa number no le frɛ fa number ne bra ma ye hunu just go into details a bit no come kakra woman san who said there how many say story be ba the same thing na mo ya guy no o evidence bebre mantie na mo pamo enipa ne ye da efiri a muntie bibi kakra mfiri ho na mo nhwe se no kro wo asem na ye bedi ni mu ana se ye sa anti na mo te ha na ye ka se wodi nkai kra de asem ba na woni dabi so be di nkai de na asem ba na mo to ne nsafra ya to ye boase ni ya hwehwehwe mu ni ehunu ba bia nsem ni nyina ye de ye kokosie abrantie ya wa ba he Ishmael enye se na asem no ya wi o afa ni e be komu nsuko ni e be wura ma bibi mu abie mu na ye hunu de ye de ye wo mu nyina eye ne ba unse wo ka se 8 months no obetumi awo 8 months no obetumi awo enti wo de ahye ma ye de ama no enti se ye de ka ho nyina ewie ni etietie nsem bi wi a na ye hunu se ne de a eno ano no ye de ye wie na emom oba no onim se wato afom de a enye easy me de me se wutiri mu fan a eno ano no na wato ni aye de ne ne de a de sese ye ma ne ye bia be ma ye ya ha se wo hwe wo ba ni amoda no wati ko saa na akọ debi enti de sese ye de to no ye de beto na emfira anye de anto obaya Marcus ebrani nti menka menya be me yasem kakra wo be kan yi eye me nwanwa se na nsen ye ma ne mu bi
me ne na awo so nya me ne wo na wo ye na eya Akoma say onyem no nipa mienu na edi na sinimu agoro eya na ema no sebi ebi mu nsura na me dem conclude wasem no na mom de me pa che ne say enkomo bi ne niye bi ena be kire sere osuban no esitie se na ema na ya ba no em se me ma na ye niam ama na awura ye hwenim enti se obi aye na adwene se wo be ya me so meye wo di si am so me di betwa na so me kan hu sa akola na wo de na ba asase so no akola bi enu ne papa betimi aye mienu eyire de ye be ye ba ako enti oba wo ye bibi am wani na wo asama atu brai ye nyan conclude wasem no ye twen emwaye no ne mwaye ne bade a ene oba no wonyina ye no obegye atwede wo betia yam papa mako si meda se ne me kasa kese nyame nhyira wo ba evangelist mame la pomo good mame yentu ma bi se yenu aba ma ya sami a wa be kan se ye no kure ye de ha ba yitiem afa ne fa ewie yesesi etu ho na mo ye betu yesi ye bia ye se bo obaba wa idia emma bi nhwe yi o okay sa menyem dada mi wura relationship bi na menyem dada na menka minim se de me ne fa afuro no bia no wantumi anhwe me entimi fa nko hye obi baba ma na on faka no nyina wo wie ma bia ma no aka se enye wo ba nipa kum enkoda o duabo ensa da o na branti onim nyansa onim se fia hanko ade wo de ba no kura be daddy na da no kura be daddy no oyiwa ena da ho no eya ba hospital na make for the ama wo me patron kasa enu no pay eya ba enu nti no spinal cord ana say wo kotodwe wanya accident ma yade bia ka wo de wato wo ji ho a enyi a mesra wada ye ka ba ho asem no stroke ba bibia ye ba enompe ebeto wato enompe ebekeka sie ne ya eya ba na je say ba center wono a eni enu nti hye ne so se wo bi yade a eya ba center na ade ne bekoro ye wa to so agogo ye wa agogo hospital ne nche wan Craspintas Road 18 junction bomodi ana fracture for ba e wo 0244 988 004 0244 988 004 e ya chefo ba o se yare wanyina ebedwane e ye ba happy birthday enkoma eye Kingston wo Nikki Pizza Fan Club we efri Nikita any Pizarro and afa tina so ewo Nikki Pizza Fan Club no emu yenua no mo baanu yi na edi won mo awoda enu nti Nikita any Pizarro say happy birthday enko enfa ema omo na atadwe yase yare en yatene de papa na je say Akoma FM onyame adom yaji awoso ai nipa ba ko ji waji dia ma ye nyina enu nti eyeye nyina ye nkunim die na Tony ya omi be me na ho ye die ya me adom bi aboko ye da nyame ase we so ho aye pa me da se pa we wasise kutu nyemu die ni bia we ye die ni bia no kwasem ai nti no Tony Best ewa ha ena Sir John so ewa ha ena Sportus so ewa ha na wonum wa ha na wa wo hwe die kura ye ne a efe pa nyankopon ayade wa hye yen enmonyam kese pa Sir John Marco mechiao mejo so na wo me de uja memo achi because mo fanto to so maye uja memo achi se me ya mba no pa me microphone me tire no pa nti ahwe ya na dan zu hye mu a hu anọpa na hu awia na hu ana emu hyiren kama nyame ayade yes yade awos ai we de we are Fralight Media Excellence Awards na Akoma FM inya nominations and nyame adom ene yetiefo adom enti no ye call ye nso ye di nkunimdi aba na me nua Tony Best Tony me sha safe me mana she yes on fan the okay Tony Zero Adani host me the mid morning show host of the year so last year we need na this year we assignment it's first and fast that menyame and I fast that my media general for giving us this platform
and I feel listeners any team no so my bomb homodin and easy award beba when him say hard work and dedication team the asidama your team for most especially okay bibi hobby ma de beka oh the American is no for the second time yenyasa award meaning say your boy homodin it is all back room na mid morning belt no betie mid morning show dia man nya Akoma FM yes good music good talk entertainment ni nyina de be ma de be ma pepe status yes me pacho what do you know producer pacho okay mama media ne program producer of the year yes na nyame adom any platform media journal dia ma yenyina yenya ti so a ye obo ye programs in the room headed by my boss Tony Best nti akoja word naba no kwasem ti ebeda ye tifo ene omomo hwe yen e wo Facebook no baby a no e de nyina ase e omo ka ho omo moa ene omo futuo ena ma award we mama said they can do nyina ase say omo hwe ene team no e ma abna Peggy just omo nyina boa ma program na koska mama e do bi ase nyame ayade e yen munyam shekese pa Sir John Marco, Miss Media, yes, morning show host of the year. Ashanti region to be specific. In fact, we the second award because imagine a fee from two different organizers. First one in May. Okay. Then we Fockless, yeah. And also Miana Miji. Okay. And Fralight the answer by count. Nina so said the Ekano. I said I don't come your T4, your hair for, and especially team I no more year Juma Ghana Akoma. You know, said the idea Jumano. Ye ka Ghana sem. Ye di Ghana Hong Komo. Asantimemu Nsemwa. Na no bi say asemwa, say jo asemwa. You see microphone team kan ye famrel. Ye the banso ani aka nya results. The production team led by Ubini Nana Kohene, William Evansinkum, Benjamin Naidu and the entire team. Na unse award ba se ya esama wasudie se adwuma na wo ye no ye hu ye bo abaso nti oso ye bi ka ho nti ye so ye ready se ye bekoso asom na ye adwuma no se de e beboa ye fa se na bi so ma ye general manager oba ye tiefo ne ahwefo e be ka se adwuma no ba bi a na wo se ekono yenam kwan so a yeko nti ye bebo no so abaso for na dwuma wa ye ne motivation a ni nyina no eba nti Marco ye beda mo so mase ni nyina ne se Akoma ene ye hu adwuma nyina under media general nti ye share tea for boss de aka bia nso so no we kira eba ye bekoso asom okay ya de nyame ase nti Tony Best Status say John Ebeka say bravo congrats nyame ayade nti yenkoso a na yenye de ye na yenkoso anya awards na yenfa enhye yenyina ye ho animonyam nti nyame enhyamo pi edamase mo amoma awards no so onyame enhyamo monkoso a na monhye ye den se ya na yenya hoden no na enfanya djuma na ye aha Akoma 87.9 FM and afi onua TV yebekwa o mane so na afi ye ne ye tiefo akodi nkomo messages ya na eba no ebi kura kasa abrantie yi obi di bi edi won mu pe papa ebi wo bi mu ti ye nkone ye fa calls 032249 0322489035 03224980350243 114497 within the baby akasa free yes Solomon you talk to Sophia and then mama money aduma and Tony Best bishafo mo ho amakoje awo bi aba aduma panye ma bi o mo yana 5 no and the sense na be no mo show no ko me ma be sa me to ko Marcos abem te na sem na ma we o no ga na dire wo fom na wa se na wo de ga de bi o so wuta bo na wo dia ade na o che mo ba di ni ma di e fla sa se no o so no wo nya ade dia wo ya fra te bi wa na te ma ju ko bo bi amane ya e de de ba kara fa ho de nya ba na dia ti ana ko na ko se o ba wo se se wa di ni de mo ya na sa no ejima ko so be du mo se mu de na ko ma ya na se mama na se o mi ya na ko nja o sha won so papa me nua be ma within the baby akasa free Marcus yes yes
friend Mohammed Kasafri Kufiase. Mohammed. Boy, that's someone dear, eh, among Shadamon Kanasaman, and then my other dear, you told for pa. Oka Bema, a Beba. About someone, and you have got no comment. So I was why you only happen, nothing I could say. Me patch on better once and papa, what that room. Within the baby, I've got free. Hello. Good afternoon. My friend is from Sakura. Now, the American say, you're referring for someone and see and he's gonna be doing some about Madame Wasmin. When you may and shout, papa, within the baby, I got hello. Okay, Otieno. Within the baby, I got free. You kwame ni aba papa bi. You kwame wa fa kwata papa. Ni aba ma so Asante Mampon Kofi Ase no ta coach. Ni aba ma me ma no abedwafo nyina mo ni adwuma ne entia ya hwefo ne atiefo nyina. Ni aba se be me bi free ba bi ba no ka kire se akola wo ba dia be hye me hye me na wo me ntia tete me ye die na. Na be ma no e bi akona ni papa. Enti yesre ye niyama nu binom sebi se wo be fa be ma ba ko ma ho ato wo be fa be ma mienu ama wo sei ahokyere ne ya ba so de no fa be ma ba ko na akora ne ye ne dia bi di se be boa na mo mini aba ma no kana kuma to ne yem die ne ye die mini aba ye bi ma epeja e ma kire ba na akora ne ye be ma na adia enti be ma no ka ka ni timi ye akora ne ye ne dia wo hwa so no hwa ne nye ne dia mini aba die ne die wo be ya ma bibia totodi mi Yamin Shafa Quata Papa. We didn't baby I got free. Hello. On also 18 home. Yabrano and Yabre every na a good year more conform na me a break a crack. Mamma found your chat, so we didn't baby I got free. But make us free a Jensen. If you that minute of buying minutes, you feel when me and can't tell me that Copim send the year when you about say or Barman, yes, say, Mrs. Miss Room was a Mrs. Cocrata, me, Jacolano, because you be so now and what is it? Me to see number them carbon and 70 in a coffee war by. I mean, and Sharp Papa Casa, Dina, yen to me far, and Tiana with the Abani, the amount. Aha, any a demo is saying Yamea to more Ochina. Na obi bisa umu ya bema mo update na fe ya ma men so ya ye no contribution no e de amano na yetumi akohwe ne ya de sabre de ye jemu e de ama ebusu apani sami e champion Suarez Pepe Little Mohammed and afa team no na ye de Akoma Sports atoa so ye da munyina ase samo so matumi aboa ye ama wosi yetumi enye bie e de abatoni best status Sir John onyame enhyamo wayade enkosoa ne nya adwumaden na adwumaden etuaka